bɔhyɛ no abɛmɛ ye. Hallelujah. Abɛmɛ ye. Abɛmɛ ye Onyame bɔhyɛ no. Hey, hey. Abɛmɛ ye. Abɛmɛ ye. Ɛyɛ sɛ na tia anɔpɛ yi, anɔpɛ yi Onyame bɔhyɛ no abɛmɛ wie. Abusuafoɔ, anɔpɛ yi sɛ ma wakye ma wakɔ abɛde ba Liberty 92.7. Anɔpɔ na wɔtwe ba pɔn nsɛm no 19. Anɔpɛ yi sɛ blos so yɛtra sɛ agudeɛ mmɔ nsɛm a yɛto de sɛ Liberty Super Power Sports. Ɛyɛ Saturday edition hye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 . Ɛnyɛ nsɛm ketewa. From Saturday yɛ kɔpem sɛ anɔpɔ 11 bɛbɔ deɛ, ɛne yɛ ntra ne yɛ nhwe momo latest and update, amanfoɔ kuro so nsɛm afisɛm, anɔpɛ no nyinaa yɛboaboa no yɛde brɛw ɛwɔ yɛn dwumadeɛ yi so. Wokɔ Facebook a, My Liberty FM on Facebook, biribia nso ɛdeda mu wɔ hɔ. Mebakyɛ like na share for comment no bla, yɛbɛkenkan de ama wɔ anɔpɛ yi. Anɔpɛ hefoɔ na wotie dwumadeɛ no firi hefoɔ na ɔmonitor yɛ firi? Ɛnkyɛ bɛtie badwafoɔ no nyinaa nka. Champion ma Bugatti atena ase, the sport professor, wɔn nso atena ase anɔpɛ. Media ne ɔbe Robert Losky, mmiamia ahodoɔ a magye berɛ de bra to berɛ so atie yɛ anɔpɛ nyinaa, yɛkyerɛ mo ɛma mo nyinaa kye. Na anɔpɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ bebree. Nyame yɛ atom a, awia nɔ 3, Bibiani Gold Stars, wɔn mu na mogyina Ghana nan mu ɛwɔ Africa, ɛno yɛ Champions League. Wɔn ne JS ɛyɛ Kabylie a wɔfiri Algeria. Na Nyame yɛ atom a, wɔn de akansie no bɛsisi ani, ɛbɛbobɔ ani ɛwɔ Accra Sports Stadium. Yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ pii. Coach Frimpong Manso, ɛno a yɛbobɔ ne ne no ama wonya bi tie yɛ. Ɛnɛ yɛbɛsan so asi so biam. So far preparation ne te sɛ ahoboa mu de wura game no mu no sɛ ɛna teɛ, yɛde mu nsɛm pie bɛbrɛ. Kumasi Asante Kotoko, Nyame yɛ atom akyerɛ wɔ Accra Sports Stadium na 3 wia no, ɛyɛ Confederation Cup. Wɔn ne Kwara from ɛyɛ Nigeria na ɛde bɛbɔ ani. Coach Kalim Zito, nsɛm bɛyɛ na ɔpɛn ne de ato dwa? So far ahobɔ ne te sɛ yɛbɛwurawura mu na yɛma wahu deɛ ɛkɔ so. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ camp ahead of the big game, Anyame yɛ atom akyina no 3, wɔn nso de bɛbobɔ ani de bɛsi ani no. Yɛbɛhwɛ Ghana Premier League made tu nnura na ɛhyɛ aseɛ. Mediamafoɔ ahyi fam ahyɛ ka ne nan ɛma Visions FC, wɔn ɛntumi ante bi. Yɛde mu nsɛm a ɛbɛn nɛ games ne bi toa so. Ɛkyɛ na ɛbɛbɔ bi Monday ne yɛbɔ bi nso de atoa so. Yɛbi a ɛbɛkɔ amanɔne ne yɛkɔdi amanɔne nkɔmmɔ. Nyame yɛ atom, ɛnɛ Manchester United ɛne Chelsea, the Blues, ɛde bɛbɔ ani. Wohwɛ de wiem asi bi asie mi ma hyɛ me jersey a akɔ no kora kɛkɛ. Ɛyɛ United dɛdɛɛdɛ, United bɔbɔbɔ. Amanfoɔ bi suro ehu bi abɔ mu nti ɔmo jersey kora hyɛ ayɛ mo de. Wɔn Yɛnni akukuduro a yɛde sɔpɔte team. Ɛde team no nso baako sɛ kim na wɔn aba mu abu. Ba Manchester United yɛ ayɛ sɛ odwanfunu no. Yɛnsua sikan. Ɛde tɛm biara no yɛnim deɛ ɛbɛtumi asi wɔ yɛ game mu. Ɛnti yɛ gyesi ne yɛhyɛ ehu bi anim. Na kyerɛ sɛ five major locks na nnura ɛban so back ɛnɛ yɛbɛtoa so kyena games no bi nso wɔ hɔ yɛtena ase yɛde mu nsɛm pii na ɛbrɛ wɔ show yi so yɛbɛdi n'akyi daa yɛbɛdi n'akyi daa yɛbɛdi n'akyi daa yɛwɔ nyame oye yɛbɛdi n'akyi daa yɛwɔ nyame oye aba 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 zizizizim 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 obom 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 okay ntumi coach no bi ne yɛdi nkɔmmɔ champion ma bugatti atena ase ɛne yɛ saturday ɛdu mem ne da se a ɛyɛ ne mu nsɛm ne dɔɔso paa ɔna wahwere wade hyɛ nyina no pɛ yɛfa akonya wei sene ma mo yɛakɔ ama mo hyɛ den mo nso a mowale nyinaa yɛsrɛ otwa dɛ mpo nyankopɔn sɛ wɔma mo mu ahoɔden na montumi mfa ntena na biribiara yɛ kamakama mpanyinfoɔ sɛ awaleɛ ne kwan no wɔ paa tɛtɛtɛm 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 tɛtɛm yɛwɔ nyame oye oye bɛdi n'akyira yɛbɛdi n'akyira yɛbɛdi n'akyira yɛbɛdi n'akyira yɛbɛdi n'akyira yɛbɛdi n'akyira Bantama Kofi Boakye Bugatti. Yes, Ɔpani. Ɔpani kɛse, good morning. Morning, chairman. Na biribi abɔkɔ deɛ. Yes, ahoɔden na ɔwɔ brutal. Fantastic. Yɛwɔ nyame oye. Yeah, yeah. Liberty ye. Yɛwɔ nyame oye o, yɛbɛdi n'akyi daa. Yɛwɔ nyame oye. Liberty fue. Yɛwɔ nyame oye o, yɛbɛdi n'akyi daa. Yɛbɛdi n'akyi daa. Ah, yɛbɛdi n'akyi daa. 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 Yɛwɔ nyame oye. Aba ee Liberty fo yɛwɔ nyame oye. Yɛbɛdi n'akyi daa. Yɛwɔ nyame oye. Ɛgye. Liberty fo yɛwɔ nyame oye. Yɛbɛdi n'akyi daa. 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 Bɛma mi pɔtɔ sɛ ho yɛ. Ɔpɛ ni ahoɔden no wɔ so brutal. Fantastic. Ibi ɛkɔ so paa. Oh yeah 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 yeah. Adepa bi akyi yɛ. Ɛɛ nokwasɛm. Yɛ wɔ ahoɔden. Yes. Tɛtɛma da bɔdua mu. Nokorɛ. Ɛna mogya di emu afiri Ɛkɔ ba se yaa. Ɛnyɛ obi bia na enya ne se. Dabi dabi ebi kɔ. Nti anɔpɛ yɛbɛtena ase ne yɛne atiefoɔ bɛdi nkɔmmɔ Ehia a paa. na ɔse yɛ tontom ɔkɛseɛ no ɔyɛ bi ama yɛ. Ɛnokorɛ ɛnokorɛ ɛnokorɛ. Wayɛ bi ayɛ ama yɛ paa. Ɛnokorɛ. Yeah. Ɛnɛ yɛ mɛmle da. Ɛnokorɛ asɛm. Ɛyɛ na nsɛm ne dɔɔso. Yes buta ɛwɔ soro paa. Fantastic. Nsɛm bebrebe. Nsɛm no wɔ ha paa. Yes. Ɛyɛ na nanmusifoɔ no kɔ Africa. Yeah. Yes nti lɔski na deɛ ɛwɔ sɛ yɛdi nkɔmmɔ more cause wɔn ate anim. Okay. Ɛnɛ yɛ bɔ din a biribiara ne Gold Stars ɛrepresent Ghana. Okay. Kɔtɔkɔ ɛrepresent Ghana. Saa. Ɛboa mi yɛdi ntumi duru akyi nti lɔski I think sɛ nnɛ deɛ woyɛ Ghana ni a mpaeɛ no deɛ yɛbɔ de ma these two big clubs yi. Okay. Sɛ wɔn mfa nkunimdie mfa mmerɛ yɛn. Lɔski na deɛ sɛ ɔba anigye nko ara. Fantastic. Anigye nko ara obi ani akyire. Obi ani akyire. Na obi ani akyire. Okay, nti ɛno yɛbɛdi nkɔmmɔ pii. Bebree. Bebree na ɔsɛn mpo ne ntumi hyɛ ɔmo ataadeɛ yi. Ah, wote. Ɛɛ, mi wɔ ayiem, mi wɔ ayiem nti na ma mi hyɛ. Na sɛ yie de obi awɔ ayiem. Ɛɛ, mi wɔ ayiem. Bɛt sɛ mo deɛ de mo ni ayiem koraa mo wɔ ayiem dada. Kɔkɔɔ ne nti no. Oh, okay. Ɛɛ, mo ni ayiem koraa mo wɔ ayiem. Oh, okay. Okay. Already. Manchester United. Ɛɛ, emu ɛdɛ paa. Ɛnɛ yɛne Chelsea the Blues. Yes, yes, yes. Masa, ɛnya asɛm ketewa koraa. Ɛyi, na deɛ emu ohun. Ee. Na deɛ, na deɛ ɛbɛyere paa. Yɛde yɛayɛ odwanfunu. Yɛnsuro sekan. Na sɛ ɛ ɛ obi ka sɛ ɛkyerɛ sɛ ɔno no yɛbo no daa. Ah, eh, nti yɛne yɛnsuro yɛnsuro sekan. Oh, okay. Eh, yɛ Mo- yɛ Na sɛ mode ka accept defeat dada. yɛ yɛ dabi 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 Woka dabi no sɛ dabi. bia saa na wopɛ akyerɛ. Dabi, nyɛ saa na mepɛ akyerɛ. Nti atiefoɔ a motie Lɔs Kimon anɔpa yi, sɛ mo wɔse lunsu baako na montumi nhyɛ mo gyesi a, yɛ deɛ yɛ gyesi no anytime biara yɛbɛhyɛ. Oh, Chelsea yɛ team kɛseɛ and Ɛhɛn. supporters no nso yɛ supporters a de biara wɔn pɛ results. Okay. Ɛno nti sɛ kɔba sɛ Chelsea bɔ ne olusu a, ɛyɛ team bi a nka ɛyɛ normal sɛnea woka yi, ɛyɛ team bi a sɛ a teams nketewa as Arsenal mo Manchester mo ɛyɛ normal Hey. akɛseɛ but Ma Manchester yɛ team oh, ketewa o. Arsenal deɛ dabi nyɛ sɛ esua but baabi a wɔwɔ ne ne n'awieɛ no nyɛ ɛhɛn ne future no wotumi sɛ ɛyɛ very bad. Nti ɛhɛn. lunsu ba koraa. Ɔbɔ mu yɛ okay with it but let's go Palmer o deɛ example Palmer ɛnsɛ ma West Ham lose bɛyɛ 2-3 games o de bɛhu flyers bi bi fi abɔnten. Mo nfa nkyɛn no koraa. West Ham must be sacked amanfoɔ koraa bɛ test na mo bɛ dwane saa na Chelsea foɔ teɛ. Okay. Nti mo deɛ ndi asɔ mo yɛ okay kɔlɔki team bɛn na ebetumi akɔntɛni Amorim team bi ɛni hɔ ɛhɛn gye sɛ mo ara nti Okay. mo yɛ ne saa but let's go nim sɛ Ɛnyɛ Nyame adom a Ɛhɛn. ɛɛ sɛ na league ni bi hyɛ aseɛ. Oh yeah yeah yeah. Ɛna ɛnɛ yeah, so na yeah. kyena Saa ɛdi na Ghana teɛ. Premier League no bɛsan so atoa so. Saa na teɛ. Ɛnura media ma hyɛ nan. Yes. Ɛma vision ntumi ante baako koraa. Oscar afi ɛbɛyere o. Hɛ. Afi bɛyere paa na ɔsɛ sika no nso aba. Sika no aba. Ɛɛ Sika no 10 abɛtɔ billion mu. old Masa, currency. Ɛnyɛ sika ketewa. Obiara gye ne deɛ. Nti Ɛnyɛ ɛsɛ sika no tumi sɛ ketewa. vim no bɛkɔ soro paa. Oh yeah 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 yeah. Nti yeah, yeah. afi deɛ Lɔski mo gyidie paa sɛ yɛ league no bɛyɛ akɔ no. Ɛbɛyɛ Referee-foɔ no mu yɛ anim ase. dɛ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 . Ɛhɛn, wei Ɛbɛyɛ no. dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ. Wei no. Ɛhɛn, nti Lɔski referee-foɔ no ɔmu ngu yɛ anim ase. Ɛno afɔ. Four. Ɛhɛn, Lɔski adwuma no Ɛka ehu. ɛka nan. Yes. Masa. Nsa media ma fɔ kɔ ate sɛ ɔmo kɔ kɔwe ne Young Apostles 2-0. Oh yeah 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 yeah. Sisi ɔmo take lead no. Hey, two games. Masa. Six amanfoɔ- goals. Amanfoɔ ani Clean abere wɔ sheet. kurom ha o. Ibrahim Tanko kan sɛ ɔno ɔno bɔ bɔɔl a ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ bi koraa ɔgye bɔɔl no afiri nsam ɛni. Yeah, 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 Nti yeah, Lɔski ɛneɛ Abdulkarim Dito ne Didi Dramani mo mpɛ adwuma nyɛ because Ɔmo ɔmo wɔ adwuma yɛ. ɔsɛ ɔsɛ ɔyɛ teams ne so a coaches no bebree naa nso yɛ abenfo o so ɔhwɛ a. Oh yeah, obiara ben ne ho. Ɛhɛn, ebi so atest wo deɛ Obiara ɔsɛ ben ne ho na ɔde ba. ɔsɛ ɔka sɛ menge wɔ nations. Yes. Ɔsɛ ɔwɔ league na ɔbɔ obi akyɛ. Saa. Sɛ Bashir for Heart of Lions. Yes. Ɔbɔ obi akyɛ Didi Dramani Kɔtɔkɔ ne Hearts. Nti asa Ɛnyɛ- adeɛ ɛnyɛ no asɛm ketewa ɛhɛn, koraa. ɛnyɛ ketewa saa. Nti Lɔski adwuma no ɛden adwuma no Okay. ɛden ma clubs na mo ba no nketewa no deɛ. Okay. Nti nneɛma mo akɔnya sɛ mo ntɔ players. Yeah, Ɛhɛn, na yeah, mo yeah, tenatena yeah, hɔ. yeah, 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 Ɛhɛn. yeah. Nti o- Lɔski wɔn na a no ne deɛ wɔanyere Yes. wɔn ho a yɛkɔ agya o. That's Lɔski Nations FC foɔ hyɛ Swedru All Blacks. But Lɔski Nations foɔ no se Ɔmo blɛ. adwuma nkɔfoɔ no de wɔn yɛɛyɛ no nti afei mu no deɛ ɔn sɛ na Heart of Lions kwan Dreams FC sɛ Oh, yeah, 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 yeah. ɔmɔ ne Na- na game na na ɔden. Heart of Lions foɔ team na ɔmo bɔ ofie bet na adwuma no ɛden o Na adwuma no yɛ den paa. Dreams foɔ yɛ biribi paa nnora wotie Dreams foɔ coach Wilfred Dorman na ɔse Hearts foɔ nyina yie. Oh yes. Monday. Oh yes. Hey. Ade no ade no bɛyɛ den. Nti sɛ ne Lɔski deɛ ɛkɔ no pa ɔmo de kɔ Monday mboa. Ɛyɛ Monday. Ɛyɛ Monday okay. Ɛyɛ Monday na ɔmo bɛbɔ. Kò sɛ ɛbɔ ne sɛn da adeɛ no nfa. Monday. Adeɛ no nfa. Lɔski na mo problem paa sɛ adeɛ bi ka sɛ kìɛ postpone ankɔfo yɛ nfi mi. Nti ɔmo de kɔ Monday de kɔ ɛsɛ okay. Ɛyɛ Kɔ Monday. sɛ Kɔtɔkɔ bɔ 3 Hearts bɔ 3 ɛma sɛ Hearts kora bɔ league on sports stadium a na sɛ Kɔtɔkɔ so bɔ wɔ Accra. Sɛ ɛyɛ ɛyɛ fɔ na ɛbɔ home. Dreams FC. Dreams FC na ɛbɔ hɔ. Ɛyɛ mbɔbɔ ntuba hɔ no. Yeah, Ɔyɛ tuba hɔ. yeah, tuba Ɛyɛ okay. tuba hɔ na ɔmo bɛbɔ no. Oh, okay. Ɛyɛ Nti na tuba kyerɛ sɛ yɛ a ne sa. Oh yes. Ɛti Lɔski yɛhwɛ deɛ yɛ league no bɛkɔ akɔ. Me la nsɛ wohwɛ a match day one no. Yeah. Wɔne me di nkɔmɔ a meka kyerɛ wo sɛ so far mehu problem biara. Okay. Nneɛma akɔ yie for the first game no. Ti yɛhwɛ sɛ Lɔski no aso yɛnte hwee deɛ. Yeah. Ɛbɛsan so akɔntinue. Lɔski yɛkɔ ne sɛ yie a wonim sɛ sɛ yɛkɔ ne sɛ ne yɛkɔ ne yie a season kɔ na awie Lɔski ahwɛ a sponsors ɛbɛba kurom a yɛntumi nsia no. Saa na ɛteɛ. Bebrebe because ɛnka no Lɔski na yɛ league a yɛku nkɔfo wɔ mu deɛ amanfoɔ ma. League a referee ne ne yie deɛ amanfoɔ ma league a Lɔski referee foɔ de ball ɛsɛbi sika ɛhyɛ ɔmo socks ho deɛ Lɔski ho ana ɛba. Okay. Ɛhɛn, league a yɛtumi ka sɛ game wei ɛyɛ 2-0 adeɛ kye a game no bɛkɔ so no na yɛ 2-0. Okay. Wobɛte huhu wɔn sɛ last season yɛante. Yeah. Eti Lɔski ɛkɔ se yɛ a ɛma obiara ho atɔ no na ɛno no sɛ players ne bɔ a wɔn bɛnya ho keka. Deɛ Me si ɛne mi akan. anayɛ mi de Lɔski saa de ntina ɛnɛ yɛfɛ player efi local na sɛ Lɔski wɔkɔ national team a wɔntumi mɔ. But sɛ ɛka sɛ Lɔski ɔbɔ no pɛpɛrɛ yɛ ɔte aseɛ. Obi a ɛbɔ deɛ obɛtumi abɔ obi a de n'akoma ɛbɔ n'ahoɔden sɛ ne si koduru ɔsɛ obi a ɔsɛ ne si bɔ ne bɔ ɔsi fa. Yes. Lɔski nim sɛ dubere bi na sɛ Ashanti Gold bɛgye league no Lɔski Hans Kofi Within bɛɛ so many no ahyɛ bɛyɛ four goals. Saa. Kò wɔn nim sɛ yɛ den aa Selesky o na Goal ɔgye no, o na ɛsɛ ɛsɛ ɔgye. ɔgye. Nti player o ka se bere bi Abednego Tete hyɛ goal a ɔno ani coach ɔka sɛ Mengel ne former coach ka kyerɛ no Yeah, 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 sɛ ade deɛ ɔboa Amfa. amfa ɛsɛ nka ɔmo de ma ayi konkoni ayi deɛ ɔno ɔwɔ bɛkyɛ United no. Yes. Eti Losky wotumi sɛ ɔmo nim sɛ tɔrɔ bi yɛtumi de adeɛ no ma obi Na ɔnsɛ na mfata. paa deɛ bɔɔl yɛ ana keeper yi adan ne ho na bɔɔl yɛ wura ne moto ne da atenam nti Losky enye ne sie mi sɛ betumi abɔ. Losky maame nkyɛn Papa Yesu Pa- ɔsɛ ɔdwene ase a Oh, Papa Yesu. Ɔsɛ ɔmɔ ne time paa Oh, na na Papa Yesu, Papa ɔsɛ ɔkyerɛ Yesu, wo paa, Papa ti Yesu, nka kyɛ yɛkyia paa, no. yes Yɛkyia yes Papa Yesu. yes, Papa ɔsɛ ɔmɔ ne Yesu time anɔpɛ yi ma paa. ma yɛnkyia no. Sure. Yɛnkyia Ti no Losky so paa. far sɛ deɛ mu ayɛ dɛ. Okay. Ɛhɛn, ti ɛm sɛ chairman so de red yi boa wo. Oh, yeah, Because yeah. Red to red. Combination ne yɛ. Ti wei Kɔtɔkɔ kakra, Combination Manchester ne yɛ. kakra. Yes. Sɛ ɔno no mahu sɛ ade ne wɔ ne mu kakra Sɛnea, fine. Ɔde aseɛ. Ne feeling ne yɛ deep paa de ma team wei no. Dabi bɛtu ne hyɛ no ne hyɛ no bɛyɛ ne den. Wode hyɛ no a ɛmfa ɔn sɛ wobɛtumi tɔ atade bi kyɛ wo mpɛ bɛmenya sure sɛ Sɛ wohwɛ deɛ ɛda me kɔn yi a ɛyɛ dɛ ya colour bɛyi. Sɛ kɔkɔɔ. Wei na mɛ deɛ ma so mi. Na nyɛ kɔkɔɔ. Wei yɛ kɔkɔɔ. Wei na mɛka ɛhɛn wei no wei na mɛka. Ɛyɛ fitaa. Ɛhɛn na hwɛ ne deɛ no. Na ɛsɛ afa ade sɛ wotwe nkɔfoɔ kɔ nana no bɔ Losky boss gabi ka kyerɛ me sɛ sese ɔse baabi a Manchester United baabi aduru no nim deɛ ɔmo ba bɛyɛ. Ɔmo bɛyɛ dɛn? Ɔmo se sese no ɔmo deɛ ɔmo nha ɔmo sɛ ɔmo bɛbɔ bra na emom ɔmo bɛhwɛ nkɔfoɔ na mo nto ɔmo to ɔhwɛ so asere wɔn saa na ɔpɔne bi ka kyerɛ buge sɛ saa ne yɛdeɛ bɛyɛ deɛ o yɛne a yɛnnye bi bɛto mo kɔ a ne yɛsere mo nim sɛ wobɛgye atom. Okay, sɛ yɛne maka kyerɛ sɛ yɛayɛ odwanfunu ɛnɛ deɛ mɔwuo. Ɛnɛ ɛnɛ yɛ nɛ Paul Manso akasa, Kalim Zito akasa, ti ɛnɛ yɛbɛtietie. Ti lɔskin bɛsɛ sɛnea ɛnɛ no nka yɛnhwɛ sɛnea wokan a bɛwura game no mu. Oh, yeah, Cause yeah, sɛ yeah, CAF yeah. Confederation Cup no CAF Champions League yes na yes, yɛmfa yes, ne ho yes. nkɔmmɔ kakra Nti ɛnɛ deɛ sɛ no sɛ ho adwuma no yɛbɛyɛ a yɛwia na yɛkɔ ama no ne yɛwia na yɛkɔ yɛbɛhwɛ Ghana yɛtiri teams a wɔmɛgyina yɛn nam wɔ Africa Confederation and Champions League bɔbɔku yɛfrɛ no sɛ Bibiani Gold Stars. Ɛnɛ nɔ mmiɛnsa yi a hyehyehyehyehyehye wɔn ɛte ano na ɛkyena nɔ mmiɛnsa Asante Kɔtɔkɔ nso asi akan. Maame nkɔ prof na yɛwia na mabobɔ ne no na yɛgyina so ayɛ adwuma no. Prof. Losky. Good morning. Good morning. Biribi abɔkɔdeɛ yi. Nyame adom ho yɛ paa. Sɛ ɔso ho yɛ. Me ho yɛ paa. Na mete sɛ wɔka m'ataade no ho asɛm. Losky. Yeah, sɛ park fɔ mo hwɛ Manchester ne Kɔtɔkɔ gye si so na ɛyɛ ɔmo deɛ no. Deɛ teɛ ne sɛ ada yɛwɔ me team wɔ match biara mɛhyɛ that team no jersey me lose match no. Mese naano Wednesday mehyɛ Chelsea ataade anɔpa ɛna yɛba program so yɛbɛyɛ PM Power Sports no mesan so hyɛeɛ. Yɛwie ne yɛkɔ lose match no. Blasters abɔ so many games a adamɛ rep Blaster jersey bia no ɛnkɔ yi mfa ma Ghana. Eti ɛnɛ Chelsea wɔ match against Manchester United yɛ ɔmo hyɛ red. Etu ɛsɛ mi rep ɛyɛ red jersey ɛde against red jersey na Chelsea na ɔmo kɔ akɔhyia no. Eti na mɛmɛ red jersey na mi hyɛ no Asɛm wei de mu ɔwerɛ. Ɛyɛ against rep, ɛnyɛ for rep, ɛyɛ against. Eti mi the moment a wɔn sɛ Chelsea kɔbɔ match a mɛhyɛ jersey bia no nkɔ yie nfa ma Chelsea. Nso deɛ no no. Mɛ nso bɛ deɛ no no. Oh, okay. Eti tɛma na mo ɔfin sɛ Park Academy kɔbɔ match a mɛnhyɛ Park jersey. Unless yɛbɔ game ni wie ansa ma akɔ akɔhyɛ jersey no. Losky ataadeɛ na mekɔhyɛ yi na ɔtwe wie yɛ teams a wɔhyɛ nkɔkɔɔ mmienu bɔ match. Yɛ saa team yi na mmea a wɔn so dendenden wɔ kurom ha ɛne ntɛm ahyɛ ataade wei. Oh, okay. Ɛfata nso deɛ. Ɛnyɛ sɛ ebi a jersey na mahyɛ no ɛ mede kɔ mede support wɔn a wɔn hyɛ red jersey dabi. Ɛnɛ ɛnɛ wonim biribi meka biribi akyerɛ. Aha, ka kyerɛ me. Ɛfiri na de kɔ yi hyɛ aseɛ no hyɛ jersey kɔkɔɔ because atade kɔkɔɔ fata wo. Dabi, ɛnyɛ ne fata, menyɛ ne fata nta mehyɛ yɛ. Ɛfata wo paa. Na chairman ɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Ɛnɛ wo colour no fa. Dabi o, chairman ɔyɛ dɛn? Ɔkɔ wi ɔmo ayɛ o. Eti na kyerɛ sɛ de bia no prof bɛhyɛ atade ɛbɛyɛ against. Yes, mímí de ne yɛ for against. Nti wo hyɛ alɛ sɛ ti ebe lose. Me deɛ m'ataade deɛ mehyɛ deɛ to be honest with you. Me deɛ neɛ for against. Yes. Ah, sɛ wokae woka woka Wednesday. Mehyɛ jersey. Mehyɛ Chelsea anɔpa wia nyinaa. Yɛwie na yɛda. Ɛna me mehyɛ saa. Mekɔ am sɛ mewɔ mmienu mehyɛ wei sa mehyɛ wei. Ɛna efiri na efiri na de kɔ no. Hyɛ aseɛ no hyɛ ataade kɔkɔɔ a fufuo wɔ mu. Ɛfata wo paa. Ɛna wɔse wɔhyɛ a ɛde problem ba. Yes, ɛde problem ba. Ɛdeɛ wɔn ahyɛ deɛ ma wo. Ɛna mese wɔntaa nhyɛ. Ah, okay, no problem. Ɔntaa nhyɛ. Mehyɛ a me sɛ wei metaa hyɛ. Ɛna mese. Ɔhyɛ wɔ abira game wɔ hɔ. Ɛyɛ ataa hyɛ wɔ abira game wɔ hɔ. Ɛyɛ sɛ game wɔ hɔ. Wo deɛ sɛ Manchester wɔ game biara na Chelsea kura ni game a wo deɛ ɛyɛ ahyɛ bɛtena. Dabi menhyɛ because of menhyɛ because of Manchester United mesrɛ wo. Ɛnɛ mi against Manchester against Chelsea. Ɛkyina yɛ asa hyɛ. Ɛkyina hwan na ɛbɔ. Ɛkyina hyɛ fata kɔtɔkɔ akyi. Ɛwɔ yi ɛkyina mɛhyɛ. Ɛkyina yɛ ahyɛ. Ɛkyina mɛhyɛ against kɔtɔkɔ. Mehyɛ deɛ ɛɛ asɛm asi. Yes mehyɛ deɛ asɛm asi. Ɔhyɛ ma kɔtɔkɔ alusu anaa ayɛ sɛ. Ɔwɔ sɛ kɔtɔkɔ game no deɛ ɔn sɛ ɛyɛ Ghana wate ase. Sɛ metena aka sɛ kɔtɔkɔ ɛnlusu match no deɛ a sɛ sɛ abɔnten na menam deɛ a mene mene Big Joe mu hyia deɛ a yɛn kɔ mo nko wate ase but sɛ kɔtɔkɔ ɛnlusu match na the end of the day Ghana dabi ɛhɔ deɛ but ɛɛ yɛ ne deɛ yɛnam hɔ yɛ yɛayɛ sɛ Manchester United supporters no mm. yɛ a mohwɛ match a na mo de towel akata TV n'ani na mo tetɛ ntetɛ ntetɛm ayi ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛmystica mm. kwan fa sɛ Manchester United game no ntetɛ Wɔde towel akata TV no so aka no akɔ dre baabi a results no wɔ no. Ɔnyɛ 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 ɛyi. Hwɛ. Ɔnyɛ Manchester United fans paa. Wɔyɛ wɔyɛ super Manchester United supporter. Sɛ sɛ ɔyɛ Manchester fan ehu ehu wɔ mu na ɔhwɛ ɔhwɛ Manchester game di towel kɔ twale wɔ yi. Lɔsiko na abɛsɛ ɔbɛka no TV ani di a. Wɔyɛ de bi a ɔyɛ. O dabi. Ne hwɛ ya. Ne hwɛ nyɛ ya. Ɔno koraa de dabi o ta wo bɛhu mu o ɔsɛ yɛ polythene bag. Ma Manchester United nyɛ team ketewa o. Ɔsɛ polythene bag. Manchester team yɛ. Ta wo koraa de ehu ntokuro ntokuro no polythene bag. Ɛyɛ gya hwɛ obi asoma o. Ne hwɛ ɛti ɛsɛ nkɔ ɔtɛn fi na nkyɛn aka spell ankyɛn. Obi ansoma o. Bɛtɔ nti ɛsɛ penalty a yɛbɔ no opia bɔ nkyɛn. Ɔwɔ ase. Mate o deɛ. Ebi na to ɛrumi amorum na ano yi. Yɛ penalty a. wo nua ɛda yi a sɛ wo de akɔhyɛ ne ho oxygen sɛ ɛyɛ sɛ sɛ time ne sɛ 4:30 ana ɛyɛ 4:30 oh okay 4:30 by kɔtakata by 6:30 deɛ mm. na results na ba yɛ de Chelsea fɔ by somewhere 60 70 minutes na yɛ akele game no yɛ nye dede biara okay mate yɛ yɛ ba bɛ di nkɔmɔ Ahwɛ games a ɛnnɛ ɛbɛtɔ dwa no, ɛhɛn, Ghana Premier League games no bi wɔ hɔ, ɛna wohwɛ Champions League nso a, yɛbɛnya kyɛ anaasɛ bɔbɔkuo a yɛfrɛ no sɛ Bibiani Gold Stars a wɔgyina Ghana nan mu. Nti yɛnkɔtie Ɔsahene de ma Bibiani Gold Stars nkɔmmɔ a ɔdi de faa big game a nnɔnmiɛnsa ɛreba ho no, sei na ɔkaeɛ. Uh, I think uh, we've done enough because as to where we've reached now, I can confidently say we've done enough, which we know we can do better in the games ahead. Their support, they need to come and support us because for now we are not representing BBNE alone. We are representing the whole nation, which uh, there is nothing we need from uh, Ghanaians than to come in their numbers to support us. We, need, we know this uh, North Africans, normally when playing Ghanaian clubs, there are strategies they normally use, which is uh, intimidation sometimes on the field of play. So I think what we need to do to overcome them is to also work extra mile. But there are times you play 90 plus, which I think we need to stand tall and give out our best. Mm, oh, okay, nti wei no yɛ baabi ne Gold Stars ɔsahene a yɛfrɛ no sɛ Yakubu na ɔte ne ne wabra ahead of the big game a Nyame yɛ adom a ɛba so no wadi ho nkɔmmɔ sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛnto support no ɛma wɔ mu na nkunyimdie no deɛ ɛyɛ deɛ a ɛbɛba ɛde ama baabi ne Gold Stars ne Ghana na biribia ɛyɛ kamakama ne coach ɛyɛfrɛ no sɛ Frimpong Manso Coach Frimpong Manso nso di nkɔmmɔ about the players no ɛhɛn players no ɔsɛ mo take game no Sɛ mo nso game no mo nom bɔ nni kwan sɛ hu biara hyɛ mo mu yɛnkɔtie Frimpong Manso. Yeah, um, we need to have confidence in ourselves. That is one. Sometimes you, you may have a good team, but if they don't believe in themselves, if they don't believe in their ability, they can mo not move forward. So this time around, we need to make sure they understand all these things. We have to let them know that where they are going is not for young guys. Once you've been able to get to that place, it means we are also a very good side. So we need to make sure we also go into the the game very with lot of confidence and then we've worked so hard so we need to make sure we also try to take our chances sometimes you may play but if you squander the chances it will go back to hunt Coach Frimpong Manso ɔsɛ boys no nya akokoduro na ɔmo nso wɔn chances bi a wɔn bɛnya biara na ɔsɛ wɔn take ne serious sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkonyimdie ɛbɛkɔ de ama wɔn. Wieɛ no ɛna ɔsɛ experience deɛ JS Kabilifoɔ ekura bi paa by ɔno as a coach no, ɔno nso bɛ make sure sɛ biribiara ɛbɛkɔ yie ɛde ama ne team no. Oh, no, to some extent, when you are very experienced, I think you know how to go about the game. You know the quality of players you have. But for us, yes, we are going to make it for the first time. So you should be able to do better to be able to get to where they are. Although we need the they are very, very at the strong side. But then it's not going to scare us. We are going to make sure we also get a very good result in the Saturday's game. Coach Frimpong Manso ɛna egu so a ɔredi nkɔmɔ ahead of the game a Nyame yɛ adom a ɛreba so no. Na ɔpanyin no ama no nso a ɔsan so ɛtoa so sɛ ɔmo wɔ respect ɛde ma team no ba ɛno nkyɛn sɛ park no so deɛ ɔmo nso ɛkɔyɛ ayi ne nyinaa no, ɔpanyin no nso ɛtumi ɛde tu dwa a yɛde mu nsɛm ɛreba. Na yɛnhwɛ Kɔtɔkɔ nso na yɛni nkɔmɔ kakra. Kɔtɔkɔ game a wɔn sɛ kyerɛw bɛbɔ no ɛyɛ sei ɛna nkɔmɔ no ɛfiri mu ɛreba. Na Kɔtɔkɔ mpanyinfoɔ no bi adi nkɔmɔ ne players no, wɔn call for support sɛ kyena Ghanafoɔ nyinaa ɛmɛhyɛ park no so ma na biribia ɛnyɛ kamakama. Kotoko supporters, me din Dr. Legend of Asante Kotoko. Sunday match na yɛbɔbɔ no, Kɔtɔkɔ deɛ yɛde ara no, kwan biara so ɛwɔ sɛ yɛba bɛ support team no, ɛwɔ sɛ yɛbɛhyɛ park ne ma. Ɛna most important na yɛbɛhyɛ park ne ma. Menim sɛ team no so bɛ deliver, nti bɔ me mpaebɔ na mesrɛ mo so sɛ mommra na yɛmmɛ support team no na yɛn nyinaa yɛmfa anigyeɛ nkɔ fie after Sunday no. Ah, sɛ Kɔtɔkɔ ɛgyina ɛpono, ah, sɛ aba Nkran ɛyɛ wɔm deɛ, but yɛsrɛ Ghana man nyinaa sɛ biaa metae team no akyi because ɛnyɛ Kɔtɔkɔ nko a na ɛbɔ, Ghana man ɛna ɛbɔ. Yɛfrɛ me Wubagyaw. Kɔtɔkɔ fans, yɛsrɛ mo, Sunday mommra sports stadium na mommɛ support yɛ hɔ nom. Saka Dauda wa Kotoko fans, I think on come be luguru kam ka be Accra was and Sunday support ti Kotoko against Kwara. I think kanyala big match ba, I think need to win, so on come be luguru kam one chamna support to Accra wa to ko jamais to zuhara. On Sunday, Kotoko fans, we need all your support. We have a match at Accra Sports Stadium. So you ought to come all out to support us. We need this win and we need your support. Thank you. Asante Kotoko supporters, Sunday gyina kwan no, mmra bɛ support yɛ. Oh, Asante Kotoko supporters, Sunday match no, yɛ invite obiara no mbra na mbɛ support yɛ ɛwɔ match no on Saturday. Mama Kuma, Tomi. Ɔmo sɛ Awurade bɛkasa. Nyame yɛ adom kyena na Ghanafoɔ nyinaa yɛakoma atɔ yɛ yam. Wote sɛ Opoku nti ɛkasaeɛ, ɛna coach Akwasi Apia nso ɛkasaeɛ, players no Sauka Dauda mo ɛne aberante Peter Amidu Akwa mo nyinaa nso kasaeɛ, Patrick Asiedu mu nyinaa ɛde ɔmo nsɛm nso atu dwa. Ɛno nso ɛno no wobɛgya wo mu nyinaa nso akasa sɛ Ghanafoɔ yɛmɛturo support no ɛma wɔ mu. Nyame yɛ adom a game a ɛno nso ɛbɛtumi ato dwa no, nti ɛno ɛho nsɛm na yɛde bi ato dwa no nso no watumi anya bi atie no. Yɛgu so a yɛtietie nkakra nkakra na abadwafoɔ no ti si mu a na kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛn a ne sa nso ɛwɔ hɔ. Nti yɛnkɔ na yɛnkɔ ti coach ɛde ma Kumase Asante Kɔtɔkɔ abrant anaasɛ ɔpanyin ɛfrɛ sɛ Kalim Zito, ɔno nso nkɔmɔ a ɔde to dwa sei ɛna ɔkaa sɛ yɛmmra. I think if I come out to tell you all what I knew about them, it means I'm exposing myself. I'm also making them see my preparation or my intention towards them. Okay, nti yɛbusa no sɛ team no onim no. Wɔnim team no yie paa ɛna ɔkaa sɛ ɔnhyɛ da nnim wɔn saa. Ɔnnim wɔn koraa ba ɔno bɛyɛ n'afa mu deɛ bi a na win aba. Na ɔpanyin no san so toa so na yɛbusa no sɛ game a ɛrekɔ so yi ɔnnim wɔn yi deɛ ɔbɛfa wɔn falaa sɛ wei no nhyɛ da nyɛ hu anaasɛ sɛe. Qualifies to be at this stage is not a chess club because when you quantify the number of clubs that started the FA before reaching the last one, in Ghana we may have about 64. I don't know in Nigeria. So they coming emerging one of the best out of this year tells you that it is only me. And names very well. What, what is your reaction, your attitude towards each other? That you were. So here we are working towards attitude, our approach. We, we don't see it, especially now that we are going to play. Definitely we have to overcome them. Okay, coach ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ na yɛte ne ne no na Samba Onel nso ɛkasaeɛ na yɛbisa nsɛm wokɔbɔ na wei deɛ ɛno no ɛde pressure bɛbɔ mo so anaa? Always the pressure when you play in big club like Kotoko, you have to know that like everything you do, they expect you to win. So whether you play well or bad, you have to win. So the pressure will always be there. So we need always to win. So to make them happy. So that's all. Samba Onel ɛyɛ ɔsahene de ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ɔno nso nkɔmɔ ɛno no na Kɔtɔkɔ boys no ɛnso na wɔn ne Amos Frimpong ɛredi nkɔmɔ busa ne sɛ ɔpanyini wo deɛ wabɔ bi da, wabɔ bi da nti yɛn nso afei na yɛkɔ taste bi sɛ ɛna feeling ne teɛ. Wabɔ bi da, wa captain de akɔ group stages ne ade ade, so na yɛ pɛ sɛ bisa sɛ how were you able to do it, pressure ne te sɛn and everything, yeah? Oh, okay, number 10, meda ase bebree for your question. Kakra a mede ɛbɛma mo anaasɛ advice a mede bɛma mo concerning ɛyɛ Sunday ɛyɛ Confederation game a ɛne Kware kɔ akɔbɔ no nyan sɛ moment like this no ɛyɛ ana ɛyɛ difficult moment. But you being the first time a wɔbɛbɔ bi no, ɛyɛ dɛ ɛyɛ normal thing in football. Ɛyɛ dɛ a pressure kakra bɛbɛm, but deɛ mede ma mo sɛ ɛwɔ sɛ mo kɔ anaasɛ mo go in with confidence, a lot of confidence, because ɛyɛ international stage, wobɔ a ɛyɛ add value to your name. And mma mo ma yɛrɛ mfi sɛ yɛwɔ a lot of millions of supporters nso a with the African competitions no yɛ ana wɔn ani wɔ ho paa. Nti moment like this no, ɛwɔ sɛ yɛ go in with confidence na yɛ well determined sɛ no matter how difficult the day will be, na yɛ de ɛbɛɛ dɛn yɛbɛtumi aqualify to the next stage. Mede 2019 deɛ no bɛyɛ typical example. Yɛkɔm no na amanfoɔ no ani gyidie wɔ ɛyɛ the current squad no, but players nankasa kasa ɛma yɛn nso yɛ lucky, yɛnya te sɛ deɛ obisa me, menya experience players bi te sɛ Nana Ndua mo ne Joseph Henrich and then even Hearts of Oak Amankwa Amreku. Ɛbɛpem na da biara meyɛ interview biara mebɔ ne din, ɔfrɛ me personally, ɛma me a lot of advice sɛdeɛ wobisa me ama yɛgo in ɛtumi kɔ qualify kɔ the group stage. Nti deɛ ɔmo de maa me na ɛno ana me nso mede maa mo sɛ yɛnkɔ all out with confidence na ɛnyɛ well determined sɛ yɛbɛtumi aqualify, especially yɛ target sɛ going into the group stage, and I know sɛ quality no wɔ hɔ a yɛbɛtumi aqualify to the group stage. Okay, Albert, what questions you bisa? Me question is yɛn yɛn mo bi da akɔyɛ yɛ first time a yɛbɔ bi, mepɛ sɛ mehu style a like wowura park no so a wokɔhu opponent no a like wofiri baabi aba na wo ne ne bɛbɔ no, style a feeling ne bɛyɛ ne nneɛma no adeɛ na mepɛ sɛ mebisa. Ɛhɔ no ɛba saa no a ɛyɛ a yɛnyi yɛ adwene firi ɛyɛ supporters na I know sɛ Sunday nipa bɛba stadium paa. Nti ɛba saa no a, the only thing you need ni sɛ wobɛ concentrate on the field of play na wohu sɛ ɛyɛ 11. Na wobɛhu sɛ ɛyɛ 11 11 ɛna mode ɛbɔ, nti ɛntwi ɛna Albert ɛna ɔmonya akonya ebisabisa Amos Frimpong, chairman, wodeɛ wabɔ bi da o, wabɔ bi da akɔ w'anim a, nti sɛi na yɛnyɛ no, yɛyɛ ne sɛ yɛ a na ɛbɛtumi aboa na ɔno nso ɛde ano yie no ɛde ma players a yɛn nso yɛabɔ bi ama wɔanya bi atie wɔ show yi so no. Ma menkɔ abadwafoɔ no hɔ na yɛnhyɛ aseɛ ɛni nkɔmmɔ. Prof. Elosky. Yɛhwɛ games a Nyame adom a Kɔtɔkɔ and Baabi ne Gold Stars bɛbɔ. Baabi ne bɛbɔ ɛnnɛ. Yeah. Ɔwɔ afotuo bi de ma wɔn mu game no wɔn nkɔ ne sɛe. Well, Elosky, ɔlɛn sɛ eh, Nyame yɛ adom a ɛnɛ no wɔkyena ɛbɛ witness ɛyɛ continental game. Yeah. Wɔte sɛ yɛ CAF ɛyɛ Confederation CAF Champions League. Of late, sɛ wohwɛ yɛn teams no wɔn kɔ Africa wɔn performance no ɛɛ na ɛnyɛ but Dreams FC ɛne ɛyɛ alansɛ Media ma yɛ a wɔn eputu effort ɛma no nse yɛnya ɛɛ confidence ɛwɔ Africa. Okay. Sɛ ɔhwɛ the Dreams foɔ yɛ no a wɔn team pushi aa from ɛyɛ confederation yɛ start group stage wɔn bɔ yɛ akodu alansɛ wɔn du semi final right. Yes. Nti Dreams FC ɛyɛ adwuma Ɛna wohwɛ coach a ɔde Dreams kɔɛ nso a, na ɛyɛ this coach a na ɛwɔ coach Asante Kɔtɔkɔ, which is coach Abdulkarim Zito. Eti alɛ ne sɛ Kɔtɔkɔ game no deɛ ama no ayɛ ayi kakra de ma me sɛ normally sɛ wobɔ Africa nka wobɛnya nka wo first game mm -hmm. na nka wakɔ away. Mm. So wate aseɛ? Okay. O first game sɛ wokɔ awie a Losky ɛtumi boa more than sɛ ɔbɔ first game ɛwɔ home sɛ nɛ ɛnɛ na gold stars fo de ɛɛbɔ no nti ma memfa gold star na memfa nwura asante kɔtɔkɔdeɛ no ɔsɛ kɔtɔkɔ bɔ nyame yade mɔkyena ɔbɛyɛ kɛyɛ house of folk ɛbɔ against ɛyɛ Raja Casablanca right na ɛɛ aran sɛ team ɛyɛ Morocco yi ɛɛ one team wobɛkae team a ɔhyɛ house of folk six goals to nil wɔ hɔ no yeah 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 ɔma ɔmo 6-1 yes Saa game no ɔmo di kan ba ha. Yeah. Ɛna House of Folk ɛhyɛ ɔmo one goal. Etu ɔmo kɔɔ hɔnom no ɔn sɛ most moreover sometimes sɛ wokɔ hyia North Africa countries na sɛ yɛyɛ draw na sɛ ɔmo nya opportunity sɛ ɔmo kɔ first game ɛwɔ awie a lɔski ɔmo sɛ ɔmo awie. Eti sɛ next game sɛ ɔno no bɔ home a Losky a lot of intimidation nneɛma a ɔde wo bɛfa mu no okay. even on a field of play nneɛma a teams no bɛfa mu Losky ana ɛnyɛ easy. Ano ɔden. Eti nɛ the lucky a ɛyɛ both Kotoko and Gold Stars ɔmo antumi anya no ɛne sɛ ɔmo nyinaa ɛbɔ home matches no against ɔmo opponent. Ebia ne sɛ ɛɛ Kabilifoɔ ba obiara de na ɛyi pillow pillow aba no. Hwɛ nneɛma obiara de ne sum yɛ. Yes. Players obiara kura ne sum yɛ. Ɛkyerɛ biribi. Ɔn sɛ ɛno anabuga ɛka biribi sɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ those countries na ɔmo ba a ɔmo ɔmo biribi a ɛwɔ so ɔmo de putu fear onto you. Sɛ saa adeɛ wei obi ahu bi da sɛ wokɔ Europe a games a wɔn abɔ several games yɛn ho sɛ team yi kɔbɔ match a okura ne pillow mm. wɔn ho bi da. Player kura ne sumiyɛ. Yes player kura ne sumiyɛ sɛ ɔkɔbɔ game ɔkɔyɛ ne sumiyɛ kura no dendenden lɔski ɛnyɛ sɛ bi a ɔmo ɔmo kɔ hotel ekura mu ɔmo drop from ɛyɛ fight mu mm. airport ɛna ekurakura ɔmo. Enti woka sɛ ah na adeɛ bɛn ade na nkurɔfoɔ mu yɛ yi ɛyɛ aduro ɛyɛ dɛn enti wɔn wɔ debi bi wɔn wɔ adeɛ bi a wɔn de fear and panic bɛto wɔn so okay ɛni sɛ wɔn sɔ so wɔn concentrate wɔ game no mu na sɛ concentration kɔ wɔn so a lɔski wɔn nsɛm no akɔyɛ nsɛm bebree kwa mm. player kɔ mo match wɔ kura no sumie lɔski wɔn bi da. Yɛahwɛ bɔɔl, yɛahwɛ bɔɔl fam mfie mfie tete. Yɛhu bi da. Obiara deɛ hyɛ na moto. Obiara deɛ hyɛ na moto. Ɛno na mene yɛwɔ gye di nkɔmmɔ no a yɛwɔ gye sɛ ɔte sɛ yɛka na na ɛyɛ ne sene kora na lɔski wei deɛ ɛna ekura wogya Ade na ehu o. Serious, serious. Asɛm ɛyɛ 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 serious. Ɛhɔ wɔ Algeria paa adɛn. Na wɔn bɛtɔ no kurom ha koraa. Dabi hwɛ wɔn bɛtɔ no ha. Wohwɛ ha deɛ na so wɔ den dodo. Ɛɛ wei de sɛ ɛɛ mu ɔmmerɛ. Hwɛ wɔn wɔ soro san so bɛ nyinaa kuta bi. Na metie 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 ɛyɛ ɛyɛ colleague bi. Wɔsɛ wɔn mattress na aka ho. Mattress. Yes. Ɔsɔ mattress na ɛhyɛ fight no mu na pillow no sɛ ɔnsɛ mattress ɔmo ntumi fa nso. Ebi wɔn de student mattress. Ɔkɔ da hotel wo de student mattress ba. Bɛs bɔ wiase ɔmo bi da wei saa de wei bɔ bi da. Eti ɔmo bɛ create biribi de ato so. Ɔmo de hu. Yes, ehu na ɔmo de ato sɛ ah na kofo wei ɛyɛ ti ade a Lɔski. Enti sɛ wo no a wokɔbɔ game no sɛ woama w'adwene ankɔ game no ankasa so a na sɛ ɔde woma w'adwene kɔ saa nneɛma wei so Lɔski yɛbɛwie ntɛm a Ɔno bɛba ho so no. Yes, ɔno bɛba ho so no. Na game no eh, yɛabɔ first half awie. Because ɔbɛyi ka adwe saa adeɛ wei ho. Enti ɛntɔ sɛ saa adeɛ wei ɛmfi wo team no na game ɛyɛ goalless ɛwɔ first half ne yɛbɛwura mu second half. Second half nso wo North Africa fo game a ɔmo mmɔ biem. Mm. Ɛyɛ dada ba mama ba kakra no wagya ne ho ato fam kakra no wagya ne ho ato fam. Toloski game wei deɛ Gold Stars ɛnkɔ bi da. Baabi yɛ sure sɛ Wɔn coach na wɔde wɔn kɔ no ɛna wɔn some of the players individual players Vincent Atengamoloski wɔn nya konya bɔ Africa no bi pɛn. Yeah. Eti players a wɔn mu obi wɔn mu obi dan Losky this is a time a ebi ne sɛ ɛyɛ abɛtam amoamo mm. atwa bɛ emosfempɔn ebisa ne sɛ wɔn time no sɛn na wɔn kɔ Africa ayɛ na atmosphere euphoria confidence sɛn na ana ɛsɛteɛ. Ɛna ɔno nso ɛmɔ ɔmo experience a ɔwɔ ɛwɔ Africa sɛ wokɔ ɛyɛ this such tournament a sɛdeɛ ɛsɛ teɛ. Eti Gold Stars ɛmɔ obi da ne first time nie. Yeah. Eti players na ɔmo anya akonya sɛ Vincent Atenka ɔmo nte players no ntena ho sɛ look this is a time a. Vincent Atenka hyɛ aseɛ bɔɔ 2014 Africa. Wow. Yes. Confederation Cup ɔne ɛyi Dwarfs na ɔsi akan de ma Dwarfs no. Yes. 2014 Yes. ɔne Dwarfs ɛkɔɔyɛ. Ɛkɔɛ. Ɛna 2023 ɔne Medeama kɔɔyɛ. Ɛhɛn. Champions League. Yes. Ɛna ɔsan so ne wei mu ɛkɔ Yes. Bibianifoɔ ɛkɔ no. Eti wakɔ three solid times. Yes. Nti okura experience paa. From ɛyɛ what do you call it? Dwarfs. Abusua Dwarfs. Yes. Yes. Medeama. Medeama. Ɛnɛ ntim a yɛfɛ ɛyɛ Gold Stars afei na ɔmo kɔ. Dulaski Alan sɛ ɔ wa gaining a lot of experience ɛna coach na ɔde wɔn kɔ Soloski wɔn nso ɔyɛ wɔn coach a wɔn nso ɛwɔ experience ɛwɔ yɛ system no mu. Yeah. Ɛti ɛnɛ deɛ Losky against this Algeria side a yɛfrɛ no JS Kabylie Losky wɔyɛ team a ɔwɔ system no mu akyɛ Losky yɛwɔ team si bi wɔ nom a a season after season bi ɔmo Africa competition bi oh yeah Esperance Losky ɔmo bɔ bi mm. obenya Wydad Casablanca yeah. wɔn na wɔn na ɛhyɛ Hearts of Oak six goals no mm. tɛ afi bia ɔmo wɔm obenya Enugu Enugu Rangers of Nigeria deɛ ɔmo yɛ on and off yeah. but obenya Mamelodi Sundowns mo yes Elali mu nyinaa Elali mo de term a season biara Losky ɔmo de ɔmo kɔ eturu saa teams ni kò hyia Losky ɛyɛ ɛyɛ big tax ɛde ma o eti this is a time a yɛn teams na ɔmo kɔ Africa ɔmo hia ɔmo ani nyinaa support. Okay. Because mmerɛ bi atwam ne yɛwɔ four slot. Yeah. Yɛwɔ two ɛwɔ CAF Champions League. Mm. Ɛna yɛwɔ two ɛwɔ CAF Confederation. Yes. Mmerɛ bi atwam no saa na ɛteɛ. First na yɛde top four no kora na ɛkɔ. Yes. First, second, third, fourth na yɛde wɔn kɔ Africa. Wate ase. Eti mm. third and fourth ɛkɔ CAF Confederation. Yeah. Na first and second ɛkɔ CAF Champions League. Saa na yɛyɛ no. Nti nti saa time no na Ghana Premier League wotim sɛ yɛbɔ a. Ne mo mo from ten from five to ten wɔ bie pɛ sɛ owura top four. Yeah. Na ɔqualify to Africa. But ɛnɛ yi no asɛ yɛ football for some years ɛɛba no from the year 2010 ɛde ba ne league no Losky asen clear up to date. Eti wonya akwanya sɛ wo na wokɔ a ɛwɔ so wokɔ Losky wokae sɛ mhm. last bi na meka saa asɛm wei even sɛ wohwɛ Samatex a Samatex nso ɔmo performance na it wasn't bad o. Mm, but ɔmo kɔ Africa ne amfa. Yes, ɔmo kɔ Africa ne de amfa but nka consistency sɛ nka ɔmo next season no sɛ nka ɔmo tumi kɔ Africa bi mu a nka ɔmo gain experience yɛ yɛ haw no no ɔnsɛ mi ɔnsɛ Dreams FC ɛkɔ yɛ akɔdu semi final. Yeah. Sɛ nka next season nka ɔsan so tumi qualify kɔ obi mu a Losky Dreams FC dabɛn biem ɛna obetumi akɔlɛfa akɔ ɛno na aboa ɛyɛ teams na ɔmo ɔmo North Africa and other teams no. Sɛ ɔmo deɛ season bia ɔmo nya akonya season bia season bia ɛyɛ deɛ ɔbɛ qualify season bia ɔbɛ qualify eti Losky experience ɛwɔ hɔ nom consistency Losky ɛ ɛ factor paa Gold Stars agye. Ghana Premier League last season. Lɔsi guarantee bɛn na ɛkyɛ sɛ this season Gold Stars bɛtumi agye ama ɛnɛ yi ɔkɔ no sɛ anyɛ yie mpo a next season ɔbɛnya experience asan so de akɔ biom. Yɛyɛ problem no. Okay. Eti yɛ deɛ ne sɛ ɔnya baako na sɛ ɔkɔ a na ɛkɔgye gu a asa ɛkɔyɛ yie ma no a asa ɔnyɛ experience ɛnsan so nkɔ biom term a ɔbɛsan so akɔ biom no na saa players na ɔde wɔn qualify no Losky na baako mpo ni hɔ. Mm, teams no ɔma ɔma hu players nyinaa yes anaa bebree na afiri team no mu kɔ. Yɛmfa sɛ ɛnɛ Gold Stars this season Gold Stars antumi anye Ghana Premier League no ɛtumi ɔntumi nkwalifa nkɔ Cup Champions League o na FA Cup wansan so antumi angye Losky ɛno ano no eti ebia next 2, 3 season ɔkɔkyerɛ sɛ ɔkɔ Africa those players a ɔtɔ mo kɔ this year no Losky bɛkɔ na baako mpo ni hɔ biom. Enti experience bɛn afei na saa players ne coaches, technical department no mmoa no wɔn nsa nso bɛ gain experience. Losky yɛn deɛ na esia ne te nti Gold Stars ɛɛkɔ. Okay. Losky any intimidation wɔn nfa nhyɛ wɔn tirim sɛ wɔn bɔ against North Africa team. Okay. Losky yɛ wɔ difference between sɛ wɔbɔ against ɛyɛ Cameroon team ɔbɔ against Mamelodi Sundowns ɔno ɔbiem ɛno abɔ game full 90 minutes Sundowns ɔmo ɔmo game no no ɔbɔ against ɛyɛ Enugu Rangers of Nigeria Losky ɔbiem ɛno abɔ full 90 minutes both home and away but sɛ wokɔhyɛ North Africa ɛlali ne mbɔ no bɔ serew paa Balosky edu sɛ yɛbɔ game no especially second ebia second leg no ɛnyɛ du 70 minutes na sɛ wɔ dominate o ɔn dominate o kakra dadaba na wɔgya ne ho ato fam. Sɛ onya ahyɛ ɔkora deɛ na ɔnya ahyɛ ɔkora saa yɛ ka eti wobɛnya Algeria countries ɔmo ɔmo te saa no, Algeria, Egypt, Tunisia, Tunisia, Morocco. Libya, Morocco. Lɔski ɔmo bɔɔl no ɔnya hyɛw baako, hyɛw mmienu, hyɛw mmiɛnsa na yɛnya bɔ second half na sɛ wontumi ntee ka no yɛabɔ 60 minutes, 70 minutes a bɔɔl no yɛ mmɔ biom deɛ aka nyina yɛ fam da kakra kakra obi obi mozi pu aba na ne doctors akɔgyina ne nkyɛn. Lɔski no ma mmiemie na na wasɔre ɔnya sɔre ya ee na obi nso da fam, goalkeeper da fam, wei da fam. Lɔski eti Gold Stars pɛ sɛ ɔmo progress kɔ ɔmo anim a saa game Lɔski ɛyɛ goals. Sɛ yɛbɔ such a tournament a Lɔski ɛyɛ goals, this stage ɛyɛ goals because sɛ wohyɛ wɔ bi three goals na sɛ wokɔ away na sɛ ɔkɔhyɛ four goals, Lɔski wafirim. Nti Gold Stars ehia more goals ɛwɔ this particular game. Lɔski ɛnyɛ defence, wobɛ defend na wɔ attack. Wo defend na wɔ attack. Eti sɛ wonya good results ɛwɔ hanom a ɛnɛ sɛ wokɔ hɔnom a Lɔski first half sɛ at least yɛn mo asɛ Gold Stars a team anya bɛɛ four goals ɔde four goals bi a ɛbɛyɛ difficult a ɔmo nya three goals ɛwɔ ha, right? First half yɛ starting game na Lɔski first half na wɔn ma two. Okay, ɔmo chances bi a ɔmo bɛnya biara deɛ ɔsɛ ɔmo yɛ ho o adwuma. Chance bi a ɔbɛnya bia Lɔski ɛwɔ so convert ɛto atenam. Ɛno no yɛ adeɛ ho hia ɛno yɛ paa. Adeɛ ho hia. Wei no nyɛ game a yɛbɔ game ɛfɛ na pepa pepa. Lɔski ɛno ɛmfa points mma. Goals no ne goals na wei na yɛ goals ɛnyɛ possession. The year 2012 Barcelona ne Chelsea fo hyia UEFA Champions League semi final. Lɔski yɛwie bɔɔl no na Chelsea fo abɔ 12% ba na Chelsea awe ne match no. Eti football is about results, ɛnyɛ possession. Ebi nso tumi di dominate game owia no ahyɛw. Wa dominate ahyɛw. Eti sɛ Gold Stars yɛ wɛnyɛ domination bia ne yɛpɛ sɛ ɛ ɛna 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 yɛpɛ sɛ game ne yɛ fɛ. Ɛne deɛ sɛ montumi ne ayifoɔ ne mmɔ. Wontumi ne kabilifoɔ ne mmɔ bɔɔl no. Eti o chance bi a ɔbɛnya biara na wɔ take chance no. Wei a home advantage because ɛnɛ ɔmo a ɔmo ba Accra Sports Stadium nyinaa Lɔski ɔpɔn sɛ Gold Stars ɛwɔ Western North. Lɔski ɛyɛ Ghana no ɔrepresent no. Eti na obi a ɔkɔhwɛ bɔɔl no bia sɛ ɔkɔ akɔhwɛ bɔɔl no akɔ support ɛyɛ team a ɛwɔ Ghana ha. Wɔte baabi ne Gold Stars yɛmfa sɛ kɛ game no ɛwɔ Kumasi Alɔski nkamanfoɔ mɛpu afiri West North akɔhwɛ no kɛnyɛ easy. But game no kɔ so wɔ Accra wɔn mu a wɔn ntumi ankɔ Lɔski obiara de ne support ɛbɛ de Ɛbɛtɛ ɛma akyire. team no. Ɛti ps nso nfa nhyɛ wɔn team sɛ antes no deɛ JS Kabirifo no wɔn bɛyɛ because wɔn ahyia big big teams. Ɔmo ɔmo ne Esperance mo Al Ahly mo eh, Mamelodi Sundowns Losky big teams. Okay. Pyramids mo ɔmo ne ɔmo na ɛde ɛna ehyia. Eti wo nso wɔ qualify kɔ such a level no ma ɔmo nso nte aseɛ sɛ wo nso yɛ team bi a because Losky any team bi a Gold Stars hia biara ɔmo nsa aka. Yeah. Financially ɔmo sponsors ɛyɛ dɛ asupporte ɔmo. Ɛnɛ yi ɔmo coach akasa. Yeah. Saa nso players nso ɛyɛ dɛ Akasa. akasa and reflect on the field of play. Okay. Asɛm nya ka wie a Losky deɛ aka no ɛyɛ sɛ wobɛyɛ dɛ wobɛyɛ aprae. Because deɛ ɔka no ɛyɛ theory. Losky the practical one ɛyɛ field no so. Okay. Gold Stars chance bi ɔmo bɛnya bi a Losky ɔmo make sure sɛ ɔmo de ɔmo take it on because for now no ɔhwɛ ɔmo goalkeeping department no Appiah Kubi right. Yeah. Guy no ɔyɛ very good even for now kura pɔ visa atenka mpɔn start ɔmo kura solid team paa. Ɔmo wɔ team. Ɔmo kura team Gold Stars for now no. Wɔhwɛ top four na yɛ bɔɔl no kurom yi a. Yes. Team a na ne bɔɔl ɛfɛ paa Ɛyɛ no Gold Stars. ɛyɛ Gold Stars. Wɔde bɔɔl Ɔpɔn to sɛ fam. ɔgye yɛ no na ne bɔɔl nsan so ɔfɛ ɔsan so hyɛ goals. Yeah. Ɔnconcede. Goals ne deɛ ɔconcede goals. Yeah, because akwa na ma sɛ Sɛ has ɔne has Hearts game bɔ no 2-2 yes ɔmo koraa. tutu yeah. Kɔtɔkɔ Yeah. nso 2-1. Yeah, kɔtɔkɔ nso 2-1. Nti ɔbɛ concede but ɔ concede no ɔyɛ de na ɔhyɛ. Aha deɛ ɔka sɛ ɔconcede Aha deɛ deɛ ɔso bɛyɛ concede hye. aha aha ɛyɛ hyɛ ɛyɛ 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 hashtag scoring. Yeah. Na wo defend Na wo defend. Sɛ woyɛ wade sɛ wohyɛ na wo concede deɛ lɔs wa so bɛyɛ hye. Sɛ wei ni sɛ yɛbɔ na sɛ wokɔ na sɛ wokɔ lusu lɔs wafiri mu o. Ah yeah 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 yeah. Wei nyɛ sɛ wowie a wowɔ wowɔ another chance o. Dabi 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 dabi. Wɔ chance ne sɛ wahyɛ three goals wahyɛ two goals wa wokɔ na wakɔ defend. Na wakɔ win wɔ hɔ. Na wakɔ win na sɛ wokɔnya draw. Wa qualify. Wa qualify ɛkɔ next stage. Yeah. Gold Stars agye Ghana Premier League. Lɔs ne yɛ bɔ na sɛ yɛse yɛkɔ na Gold Stars antumi amprogress ankɔ next stage a Lɔski na ɛtumi sɛ yɛkɔ anaasɛ yɛde yɛbaeɛ. Okay. Eti yɛrehyɛ ɔmo all the best. Okay. Meme deɛ na me ne ɔmo wɔ nsɛm but baabi akɔdu no deɛ ɛno no yɛn ɛ because of Ghana factor ne nti no yɛn nyinaa yɛn support Gold Stars. Okay. Na ɔmo nso ɔmo nfa nhyɛ ɔmo timi sɛ ɔmo represent ɔman no Lɔski ebi mo ayɛ bi kɔ o. Yeah. Ebi mo abɛyɛ dɛ abɛyɛ bi kɔ ɛwɔ Ghana hanom yɛ ɔmo agyegye ɔmo din Lɔski Charles Taylor mo ne Amankwa Mreku mo kɔtɔkɔ den term a na Stephen Oduo mo gyina ɔmo nan so Joe 100 mu Lɔski ɔmo di ɔmo gye nyinaa most of them ɛyɛ Africa. Okay. Africa performance House of Folk ɔmo ka 64 battalions nyinaa Lɔski ɛyɛ Africa now the year Africa. 2000 Yeah. 1999 2000 that squad no Lɔski ɛne the year 2001 ɛyɛ Africa na ɔmo kɔ yɛ de ɔmo kɔ perform yɛ no. Yes. Because wohwɛ ɛyɛ kɔtɔkɔ ne House of Folk CAF Confederation yɛ a kɔtɔkɔ ɛne House ɛbɔ ɛwɔ ɛwɔ Kumasi no. The Virgin Cup. The Virgin Cup yɛ House of Folk kɔgye Lɔski ne nyinaa ɛyɛ Africa sɛ domestic league ne sɛ obia obia tumi gye. Yeah. Samatex abɛgye bi Gold Stars akɔgye yɛ wɔ hɔ nom ana media ma abɛgye. Ɛdi for now sɛ wogye Ghana Premier League a Lɔski ɛnyɛ news biem. Ba sisi a deɛ yɛhwɛ no sɛ Africa ɛnɛ yi no. Africa no Yɛbɛkɔ team akɔyɛ bɛn adeɛ. yes team bɛn na sisi a no ɔrekɔ Africa sɛ ɔreba abɛte ɔman n'anim sɛ ɔreprogress ɛde ɛde ɛkɔ mu nti Lɔski ebi mo ayɛ bi mid ɛɛ Dream Safety from nowhere Lɔski ɔmo yɛ bi ɛma obiara bɔ ɔmo ama so ɛma ɔmo kɔ du a stage a Lɔski no over so many years na Ghana yɛn team so obiara ntumi kɔ ɛdɛn ɛnkɔ du wɔn nti woso Gold Stars no woso fa hyɛ otimi sɛ CAF Champions League ɛyɛ tournament a Lɔski sɛ wotumi bɔ bɔ kɔ onim a Lɔski wotumi ɛ like odin tumi kɔ wotumi sell players players ɔmo kɔ sell ɔmo ɔmo kɔ sell ɔmo ho ama obi ɛho ɛdɛn ɛho ɔmo wɔ wiase nti Lɔski on a good day Okay. yɛrehye ɛyɛ Gold Stars all the All the best best. Lɔski mewehye ɔmo sɛ at least ɔmo anya kora no ɛwɔ sɛ kabili fɔ ɔmo wɔ goal Lɔski ɔmo bɛ di agro ɔmo wɔ goal Aha deɛ ɔmo bɛhyɛ goal deɛ ɛmo ayɛ. Lɔski ɔmo nya goal there is no way sɛ ɔmo ba ha no ma ɔmo nya goal Goal deɛ ɔmo bɛ- ɔmo bɛhyɛ goal ha deɛ. yɛnyaeɛ a nka ɔmo nhyɛ goal but Lɔski ɔmo bɛhyɛ goal eti goal star nfa nhyɛ ɔmo team sɛ there is no way sɛ saa nkɔfoɔ yi a ɔmo kɔ ɔmo pillow de ba Ghana ha yi ɔmo nhyɛ goal Lɔski nti goal stars nfa nhyɛ ɔmo team at least Lɔski mi hyɛ ɔmo sɛ at least Okay. by 3 goals to 1 kabilifo no wɔ goal eti mo nso mo nfa 3 goals ntɔm atena mu by 3 goals to 1 Lɔski na yɛn kɔ anim fama team a yɛfɛ goal star mi hyɛ ɔmo all the best Lɔski Ɔnkɔtɔkɔ deɛ na ɔnkɔtɔkɔ ade asɛm a coach ne kɛn ma ne ngye ho Lɔski wo ne mpa Force FC Yeah. sɛ na wonte ne din papa biara meboa Dabi. eti sɛ yɛyɛ draw na wokɔhyia such a team ade na wo sɛ woyɛ ɛwɔ so wokɔhwɛ saa team no akyira kwan. Saa team no ɔyɛ hwan, ofiri he a wɔtumi akɔlɛfa sɛ ne ɔbɔ Champions League mewa wobɔ against Kwara United, wɔsi team no menim no, wonim team no sɛn? Yɛyɛ draw, the moment yɛyɛ draw, yɛhu sɛ team wei na ɔno ne kɔ akɔhyia Losky first na ɔkɔpɛ team no ɔmo videos, ɔmo games, ɔmo previous games, ɔmo ayɛ dɛ ɔmo abɔ. I don't think sɛ wɔnhwɛ mu videos. But then sɛ ɔsɛ onim ɔmo. Sɛ nsɛntwerɛfoɔ na ebusa ne sɛ team na wɔnim team no na ɔsɛ wɔnim wɔ mu baae wahwɛ team no, wate ase, sɛ yɛwɔ menim no ɛna mahwɛ, wate aseɛ, wɔnim ba wahwɛ. But me, the word menim ɔmo no deɛ, me no hɔ no ɛ ɛ like ɛmoa me. Oh, yɛhu ɔmo Nigeria ha yɛ o, ɔna nyi Nigeria ɔmo wɔ. Nigeria. Ɔmo Nigeria Kwara lɔsiki, ɔmo nso yɛ team a ɔmo nso kwadwo ɔmo FA Cup mi ɛna qualify mi boa. Eti ɔmo nso no ɔmo ba yɛ ɔmo nso ɔmo yɛ serious sɛ ɔmo antumi ampɛ fɔm bɔ bi a ɔmo league no mu a FA Cup na mu ɔmo kɔ nyanlɔsiki, ɔmo nso ba so ɔmo bɛ prove stubborn wɔ ha nom. Eyi sɛ onim ɔmo, sɛ onim ɔmo ɛmɛ bɔ game ni nwie ɛmɛ ka nkyɛn sɛ saa team kɔmpɔnɛ mi nim ɔmo. Ɛnɛ Kɔtɔkɔ ɔmo target ne sɛ yɛkɔdu ɛyɛ group stage. Lɔski, Kɔtɔkɔ team no ɛyɛ big team yɛ a nka yɛmfa sɛ ɔmo level ɛyɛ CAF Champions League meboa. Yɛka team sɛ a ɔmo level ɛwɔ CAF Champions League a, lɔski, nka Africa no ɛnyɛ yɛ teams no ɛna ti bɔ nkɔ so ɔmo atena hɔ ɛma nneɛma yɛ basaa. Nka Africa nka yɛ kam yɛbɔ Kɔtɔkɔ, yɛbɔ Hearts a season biara, those are teams yalɔski anim ɛwɔ Africa competition in terms of club side. But ɛnɛ Kɔtɔkɔ kɔbɔ Africa na sɛ ɔkɔbɔ CAF Confederation a, wɔsɛ ne target ɛyɛ group stage because alan sɛ Kɔtɔkɔ ɔmo last performing ɛwɔ Africa ɛyɛ group stage, ɛyɛ sika kɔnɔ time bɔ a. 2019. 2019 ɛna ɔmo team kɔ ɛkɔdu that level. Eti ɔmo bɛ sɛ from 2019 ɔmo ntim nkɔ ankɔdu saa level no biom, nti at least ɛde atra daa target na ɔmo de ɔmo de si ɔmo no so. Noski, Kɔtɔkɔ ɛkɔbɔ against Kwara from Nigeria. Lɔski, Ghana against Nigeria, lɔski, sɛ ɛyɛ ampe ɛ Nigeria ni ba ne Ghana ni ba kɔmpa hyia, lɔski, ɛyɛ big game. Sɛ ɛyɛ spa, sɛ ɛyɛ lud ɛ Nigeria, eti Nigeria the most rival. Ghana yɛ rival yɛwɔ paa ɛyɛ Ghana Nigeria, ɛnyɛ Ghana Cote d'Ivoire, ɛnyɛ Ghana Togo, ɛnyɛ Ghana Burkina Faso. Ɔmo yɛ no ɔmo bɔ hyɛ kɔmpɔdɔski saa rival ne ɛne yɛ no ɔmo ntamu in terms of football ɛyɛ Ghana Nigeria because ase yɛ no ɔmo no more over nneɛma bi yɛ similar in between Ghana and Nigeria. Yɛte nneɛma bebree compare yɛ football, yɛ movies, yɛ like yɛ nnwomtoɔ. Jollof rice yes. nyinaa. Yɛ aduane yɛ mu, yɛ biribiara, yɛ dressing, yɛ kasa mu, biribiara Nigeria Ghana deɛ, lɔski, yɛde compare. Ɛnti sɛ wokɔhyia Nigeria fo biribiara mu a, lɔski, ɔmo mfa no agorɔ, ɔmo fa no serious because most at times no sɛ Nigeria fo ɛɛkɔ baabi na sɛ nom kɔhyia bi a, Ghana tumi yi Nigeria fo firim because the year 2022 Qatar, yɛyi Nigeria fo firi hɔ, ɔmo ntumi anqualify. Ankɔ bi. Nigeria fo nso yi ɛyɛ Ghana firi mu on CHAN qualification yɛ, yɛn nso yɛntumi ɛde yɛn nso Ankɔ. yɛntumi anqualify. Eti Ghana ne Nigeria fo hyia any competition bi a, lɔski, Ɛyɛ den. ɛyɛ big game in between both sides. Ghana yɛ team na Ghana de ɔmo kɔ no ɛyɛ big game ɛde ma Ghana no, team a Nigeria fo de ɔmo ba no ɛyɛ big game ɛde ma Nigeria. Eti lɔski, on a good day, Kɔtɔkɔ team ni ɛyɛ far ɛyɛ far far better na sɛ ɔyɛ far ahead of team a yɛfɛ no ɛyɛ Kwara United in terms of ɛyɛ football, in terms of achievement, in terms of history, in terms of record, in terms of Africa history and record a obiara, both ɛyɛ Kɔtɔkɔ and Kwara United, ɔmo aden ɔmo ayɛ. Ɛnɛ yi, lɔski, sɛ wokɔ na sɛ wankɔ Nigeria, wokɔ Cote d'Ivoire anaasɛ wokɔ other countries na wobisa sɛ Kɔtɔkɔ ɛne Kwara hwan na obiara obiara bɛka sɛ Kɔtɔkɔ. Ebi nsa wokɔ baabi ara sɛ obisa sɛ team bɛn na ɔnom wɔ Ghana, lɔski, team amanfoɔ taa bɔ ne din ɛyɛ Kɔtɔkɔ before sɛ nipa no abɛkae sɛ yɛwɔ team bi a yɛfrɛ no Hearts of Oak. Eti lɔski, alɛn sɛ Kɔtɔkɔ no ɛyɛ bigger than Kwara United no. Eti Kɔtɔkɔ ɛɛkɔ yi, ɔmo nso ɛyɛ ɔmo first game ɔmo ba a, lɔski, ɔmo nso bɔ home. ɛwɔ ɛwɔ Accra Sports Stadium. Kɔtɔkɔfoɔ taa ka sɛ ɔmo home ɛyɛ Accra Sports Stadium, especially if sɛ ɔmo hyia Hearts of Oak a. Eti that stadium hɔ deɛ, Lɔski, Kɔtɔkɔ bɔ home, ɔmo bɔ home away from home, but sɛ wobɔ ɛwɔ Accra Sports Stadium deɛ a, Kɔtɔkɔ no ɛyɛ ɔmo home ɛna ɔmo kɔbɔ no. Because any day sɛ Kɔtɔkɔ ɛbɔ game bia wɔ Ghana hanom a, Kɔtɔkɔ pa ɔmo fa ɔmo game ɛnkɔ Esipɔn, ɔmo bɛnya supporters. Ɔmo fa ɔmo game ɛnkɔ Cape Coast, ɔmo bɛnya supporters. Ɔmo fa ɔmo game ɛnkɔ Tamale, ɔmo bɛnya Baabi a supporters. Kɔtɔkɔ supporters wɔ hɔ. Baabi a Kɔtɔkɔ supporters wɔ hɔ, Kumasi, Accra, baabi a Kɔtɔkɔ supporters ɛwɔ hɔ no, Lɔski alɛ sɛ Kɔtɔkɔ bɛnya massive supporters. Eti ɔmo nfa nhyɛ ɔmo tirim sɛ saa game wei, Lɔski, wei ɛnyɛ dada baasin bia. Lɔski, wei ɛyɛ massive win. Lɔski ne wɔn bɔ agum kama. Away match no, ɔkɔ wayɛ gye dɛm first half fɔm ɔyɛ di wɔnya draw, second half at least ɔhyɛ baako wɔn pa no wɔ defend. Lɔski, wɔnya qualification, ɔkɔ the next stage of the competition. Ɛdi coaches na akasa, players nso akasa, ɔmo nfrɛ for supporters. Supporters nso bɛ kɔ o. Ɔmo bɛkɔ. Deɛ aka no ɛyɛ sɛ supporters no ɔnkɔ akɔtua sika. Lɔski, ɔba nden ɔbɛsere anaasɛ ɔba a ɛyɛ hashtag totoɔ no ɔde bɛba. Eti sɛ supporter no a ɛnɛ ɔfrɛ no, ɔbɛba, alright. Eti sɛ wowin mɔ no anaasɛ wokɔ away na sɛ wokɔ win a, lɔski, o next qualification game a ɔba bɛbɔ no, supporters ɛnyɛ wo na ɔbɛfrɛ no, because ɔmo sɛ ɔba no ɔba bɛsrɛ team no, ɔbɛwin match, ɔbɛnya respectful ɛyɛ results. Results, ɛnso deɛ no eti ɛlɛn sɛ yɛn two teams no, Kɔtɔkɔ and ɛyɛ Baabi a Gold Gold Stars, Stars. Lɔski, ɔmo nyinaa yɛ wish ɔmo all the best sɛ ɔmo ɛ represent Ghana. They should go and deliver. Ɔmo nkɔ na wei ni nyɛ draw asɛm. Ɔmo nkɔ na ɔmo fa wei massive win, especially ɛyɛ Gold Stars de na ɛyɛ big game. Ɔmo de na ɛden paa baa Kɔtɔkɔ deɛ ni deɛ, Lɔski, sɛ yɛ count percentage a, ɛyɛ 70-30. Kɔtɔkɔ ɛwɔ 70% ahead of team a yɛfɛ no ɛyɛ Kwara United. Ɛna wohwɛ Gold Stars de no a, Lɔski, ɔmo de akɔyɛ 50-50. 50 no sɛ yɛbɔ no ɛwɔ baabi a, Lɔski, on a good day, JS Kabylie no wɔ ahead, but Gold Stars ne ɛbɔ ɛwɔ ne home deɛ na sɛ ɔbɔ ɛwɔ ne country soil de, Lɔski, ɛyɛ 50-50 ɛde ma Gold Stars ntim a yɛfɛ no ɛyɛ JS Kabylie. Nti Lɔski, Kɔtɔkɔ, at least they need more goals. Ɔmo hia at least Kɔtɔkɔ yɛ bɛ wie no na Kɔtɔkɔ anya three goals. Wei deɛ, ehia sɛ Kɔtɔkɔ concede. Lɔski, ɔmo concede ɛmoa Kɔtɔkɔ deɛ, ehia sɛ ɔmo concede against Kwara United. Ɛnti three goals, Lɔski, na ɔde ɛma no na akyerɛ diin. Ti next sɛ wokɔ ne home a, ɔba, Lɔski, osuro ɔbɛpere sɛ ɔbɛ de ɔbɛhyɛ goals. Eti woso bɛ so bɛpere sɛ woso bɛ de woso bɛ defend. First half yɛbɔ awie, second half yɛbɛ 70 minutes wa concede baako bi, Lɔski, na wakurakura maa yɛbɔ 90 minutes na awie. Lɔski, woyɛ wo qualification, wokɔ w'anim. Nti mi deɛ, mi wish wɔn all the best sɛ the end of the day, Kɔtɔkɔ team no ɛne Gold Stars wɔn bɛnya ɛyɛ kyɛ sɛ better results. Na next week wɔn kɔ awie no, wɔn kɔ a, wɔn atumi ayɛ qualification a wɔn atumi akɔ. Nti Lɔski, kakra no. Ma maame na wase, maame na wase plof, ɛna ɔno nso ahwɛ ne deɛ ɛde ama me ne matiefoɔ no ne nyinaa no sɛ Nyame yɛ atom a, ɛnɛ baabi ne Gold Stars nso ɛresi akan ɛwɔ Accra Sports Stadium no 3, ɛna saa big game no nso ɛreba so no yɛ Champions League. Ɛkyena Kɔtɔkɔ Confederation ɔmo nso ɛbɛsi akan. Maame nkɔ Buga hɔ na ɔno nso ɛmfa ne deɛ mu na Buga. Yeah, Lɔski man. Plof awie ne deɛ no. Ma yɛntie wɔ. Yeah, Lɔski man. Buga. Nankopɔn ayɛ atom, yɛsoso yɛnya two clubs a wɔn kɔ akɔsi anan wɔ Africa. Na ɛyɛ me dɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa de support ɛbɛtae these clubs akyi. Because sɛ yɛ clubs no tumi kɔ Africa, yɛ ana ɛboa yɛn paa. Paa. Yɛte yɛn anim. Na Lɔski, ɛbɛ bi a atwa mu no na Ghana yɛyɛ adeɛ sɛ yɛkɔ Africa, yɛn teams akɛseɛ mmienu, Kɔtɔkɔ ne ase te yɛn anim paa. Wɔn akɔgye bi kura pɛn. Yɛbɛwie na Hearts player ɛyɛ Champions League top scorer, ɛnyɛ asɛm ketewa. Eti na wɔn ti yɛn anim. Kɔtɔkɔ so bɔ wɔn bɔde bɛ. Lɔski, nɛ no ɛno ma akɔ fam kakra. Ɛno ne adeɛ, Lɔski, bebree na ɛbɔ mpa yɛ sɛ two clubs yi yɛ adeɛ deɛ a, ɛne Lɔski yɛbɛtumi anya four clubs a wɔbɛtumi asi anan mu. Sɛ in case Africa competitions ba bɛda hɔ deɛ a, deɛ ne bɛnya ha two aha two na Lɔski na yɛ kɔ yɛn anim. Eti anyi Lɔski mmienu kura totɔ a, yɛbɛnya mmienu a wɔbɛtumi ayɛ dɛ apusi kakra. Lɔski, sese yɛkɔ adeɛ no mfa adeɛ no nkɔ yie. Yɛsan so agya sa to twa nsono mu koraa ne sɛ mhm. yɛkɔ teams a yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ wei deɛ ɛfo no yɛbɛbo wɔ mu no na ɔma bo yɛ deɛ ɔma bɛbo yɛ yi ɛnyɛ ni so bi yɛ kurom yɛ taa bɛbo yɛ yi ɛno ne adeɛ a ehu no kɔtɔkɔtɔ bi kɔ away kɔ win ne one nil yɛ aha de yɛ wie awie mm. ne nkɔfo yɛ bɛhyɛ Burkina team ayi let's which is very bad ètò lọ́sìkì ɛkyerɛ sɛ yɛn Africa kɔ no ɛnkɔ yie. okay sese kura no sɛ yɛbɛ abɛ ranke sɛ o kɔtɔkɔni has ebi ɔmu bɛ hyia ti wei especially ɔmu kyiri kura North Africa North Africans yɛ kan yɛn nkɔfo si yɛ wu draw ne nya ba na ekohyia eh. saa teams wei di a yɛ bɔ di yɛn sunu gu gyem yes let's yɛn ne supporters yɛ su even kura no na players ankasa so su management su ebi kura nya yɛn nkɔ check up sɛ yɛ kura bɔɔl yɛ gya abɔ yɛ mmɔ Dodow no ara bɛka Berlowski ntumi nka ntia. Ɔn sɛ wɔba abɔnten a, na wɔabɛhyɛ nkuran sɛ mom yɛnkɔ. Berlowski, wɔn akoma mu no hunu sɛ ade no yɛ den. Ɛkyerɛ sɛ Lowski for now, yɛ bɔɔl no ayɛ dɛn? Aba fam. Bɛduru berɛ bi, ne yɛ teams tumi kɔ away, ɛkɔ wene ba, ɛsan so bɛwene wɔ ha. Ɛnɛ deɛ na asie. Lowski players no confidence no aba fam. Yɛn ankasa tumi hyɛ boys no nkuran. Okay. Yɛn yɛn gye ho tom sɛ adeɛ no nkɔ. Lowski nim sɛ na kura no, sɛ wɔhwɛ ase wɔde bɔɔl akyi akyɛ. Sɛ wohwɛ ɛnkane no, na yɛn African players no koraa no wɔn kɔbɔ Africa yɛ teams no lɔsiki sɛ wɔn firi Ghana ɛkɔ Africa look at the way esi treat wɔn. Mm, yɛ treat wɔn bad. Ɛnum asesa. Na wɔn blɛ paa yɛtumi de nsuo gugu paaki so. Egu paaki so eti boot sɛ wofa deɛ nsensan yɛ kama na ɔsan fa deɛ yɛde tiatia nsuo mu atɛkyɛ mu because wonim deɛ ɛbɛsie adeɛ bɛkyɛ no na paaki so afɔ waduane baabi a ɔbɛda waduane deɛ nyinaa ɛtumi fɔm yam yes na emu emu saa na teɛ na ebi nya kɔtɔkɔ ne ha sɛ wɔn gyina wɔn nan so tumi tia Ghana anim yes wɔn yɛ tie ne nkura supporters bi bɔ ɔbɛdi di wɔn atam to boɔ bɔ mu baasi baasi mu nyinaa amanfoɔ mpaboa na wɔn kyɛ ne wɔn ɛyi ring ɛyi nyinaa tumi yɛrɛ ate aseɛ eti yɛ yɛ adeɛ a wɔbɛbrɛ wɔbɛto ɛno sɛ first wɔbɛtie ɛdo sɛ dɔm ka o yɛ ba yɛ kura sɛ na wɔn yɛ yɛ o yɛ bɛ gyina abɔnten yɛ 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 rutu wɔn nneɛma nyinaa wɔn phones. ayera. Yɛtumi pɛki wɔn nneɛma nyinaa. Na deɛ twɛn ɛso ate na deɛ twɛn so mu koraa sɛ lɔski bi a match day na wokɔ na wokɔ tena baasi baasi so koraa so nyɛ. Baasi antantan. Baasi agɔzɔ o yɛ ho bebree. Na sɛ game no kura baabi wɔn de kɔ akɔhyɛ no kwa tentententententen wobɛtena ase saa na wablɛ. Na wɔn de play kɔ na wo wa ne no ba bɔ wote baasi wobɛduru na wokɔtumi nyinaa agyene. Tiroski, ɛnɛ no deɛ nneɛma aba ti ne na ɔsɛ nka yɛtumi bɔ mmɔden ne so deɛ yɛnya adeɛ wode yɛnhwɛ team sɛ ɛkɔ Africa na ano yɛ hwɛ Samatex kura ne yɛabo no nso atrema yɛabo no Tiroski ama wei mu ɔmu kɔ no asodie na ɛdɔ ɔmo so no so mm, pressure wɔ so paa pressure no yɛ more because deɛ ma no yɛ more pressure no sɛ lɔsiko nim sɛ teams na ɛwɔ ha na ɛkɔ no one baako gye FA Cup meboa baako so gye yɛn league title na yɛbɔ nti lɔski mm. wonim sɛ team a wagye league title deɛ ɔba a yɛyɛ ne ho ɔden ne ho ɔden na de ti lɔski ɔsi esu ana league na ɔmo gye ɛnyɛ ne kwan pa so ana. Sɛ ne kwan pa so ba how ayɛ football na akoduru na wate aseɛ sɛ wo compare 2000 hɔ ba no a na yɛn league no wɔ soro paa ba wohwɛ ɛnɛ deɛ yɛ asa de akɔyɛ biribi a ɛwɔ kakra ɛnɛ na sika ba mu koraa sɛ ɛyi ɛho keka bi ayɛ dɛ ɛtumi abɛhyɛ mu players no ani abere management ɛne coaches ani abere ɛwɔ league a yɛrebɔ yi mu. Lɔski ɛɛ wonim sɛ te sɛ baabi aduro no paa no lɔski ayɛ players deɛ mi hu no. Mm, yɛ ne quality. Yɛ quality na ba fam. Quality players ni. Aba fam paa because lɔski sɛ wokeka sɛ yɛ ma list of players a ɛba kɔɔyɛ a wɔn de Ghana yɛ din duru akyire a lɔski yɛka sɛ yɛ compare bi na ahwɛ a ɛbɛha adwen. Mm. Na lɔski wonim ade baako aboa African clubs no ne sɛ wɔn mm-hmm. spend sika ɛde to players. a wɔn bo ɛden. okay wɔn bɛ fa yɛ deɛ yɛ best players na wɔn de wɔn kɔ. nti ɛno kɔ yɛ typical example lɔsike ebi ebi mu tumi kɔ Europe Spain England ɛkɔfa players de ba ɛbɛ sani mu wɔn sika kɛseɛ abotire ka bɔ ɛlali sika abagye kɔɔso mi nkɔ mm. sika no sɔn nti lɔsike pyramids. Egypt nansa na ɔmo ba o. Yeah. Because sika ɔmo de wura mu nti ɔmo kɔ fan against Mamelodi Sundowns na ɔmo gye yɛ. Mm, ɛna ɔmo apagya. Sika ba n'ano yaa. Hwɛ TP Mazembe. Sika no ba sɛ ohun deɛ si yɛ. Yeah. Ɛna sika no kɔɔ fam na wɛn. Ɛna wokɔ Tanzania. Yeah. Ɔmo etumi tɔ. Eh, Simba. Players akɛseɛ. Saa na teɛ. Simba. Ɛyɛ sika. Ba bɛ fa kɔtɔkɔ player na yɛde ne kɔ. Yes. Eti wote yaa na Sɛ player bi yɛ adeɛ sɛ abɛta mo asɛm a yɛkɛn wode ma no nhyɛ more goals ntoa so ɔnhwɛ a middle of the season nkɔfoɔ no bɛba mm. na no yɛ Benjamin Asare ba yɛ a ɔyɛ adeɛ kakra sɛ ohui mm, nti lɔsike kyerɛ sɛ Deɛ Lɔski yɛ ni consistency. Yɛ players ne ntumi ntena nkyɛn nti sɛ nea yɛde na yɛde bɔ yɛ league no ɛne sɛ wɔn bɛ sustain na ɛden. Lɔski bɔɔl a yɛbɔ no ade baako wɔ mu paa ne sɛ teamwork hia. Yeah. Teamwork de Lɔski yɛ very very important. Etu hwɛ a debi yɛ kasa players ɔsɛ wɔ afei ne nya abotrɛ na ɛnkyɛle kakra adaptation kakra ɔte ase saa na yɛn yɛ hu no because ne sɛ ɔbaa yɛn anabɛfa ɛnta nsi. Yɛ deɛ ɔmo mbɔ ɔmo ho nkyɛ. Ɛno ne asɛm no. Players ne ntena ase nkyɛ. Ɔmo ntena teams no mu nkyɛ koraa. Ɛyɛ bɛ Lɔski ase yɛ tɛm si coach bi abɛka akyerɛ sɛ saa de no deɛ Lɔski sɛ woyɛ team na sɛ wonya ne saa ɔbɛbrɛ. Yeah. Sɛ mabɔ bɛyɛ two season koraa sɛ players ne gyina park so bɔ a ne nua nya bɔ a. Yeah. Sɛ mene Buga ɛɛbɔ bɔ a mene baabi a Buga gyina metwa pass ma na Yeah. ɛbɛtumi ayɛ de aboa. Saa ne Hwɛ teɛ. nanom Berekum Chelsea game a ɔmo ne Kɔtɔkɔ bɔɔ yɛ yi. Eh, Ubed Jawu Ubed Jawu de bɔɔl ma ne abɛta pass mu. no. Yes. Sɛ ɛtoa so saa next time biara wɔn sɛ ɛɛ Albert aposition ho yie. Yeah, ɔde bɔɔl no Nti bɛto ama ɔde no. bɔɔl no to wɔn ma na Yeah. ɔbɛtumi de akɔyɛ biribi. Lɔski bere bi na waka so ne Kwadwo Asamoah ka sɛ bere na Asamoah gyan wɔ hɔ no wɔn gye bɔɔl na wɔn sɛ kyama adeɛ yɛsi yɛ tiri ase mpo a wɔde yɛn anim a wɔkɔ tie Yeah. mpagya ma no look at that telepathy na ɛwɔ Yeah. hɔ Lɔski deɛ na meka sɛ m sɛ Roy Keane m sɛ gyama ya Rooney Rooney yeah. ɔse Pascos ɔse bɔɔl bi fa obi bɔ bɔɔl bi fa n'akyi sɛ ɔta bɔ shot efiri akyire paa Yeah. eti ɔse ɔhwɛ n'akyi na Pascos na ɔse ɔkyerɛ me ntwe me ho ɛ akoe de ɔde kɔtum ɔse bɔɔl no nam n'aso n'aso kora ɛte ɔse wei deɛ onya bɔɔl a me ha mo because wɛ me fere ɔsan so de goals yɛ dɛn ɛka Yeah. ne deɛ nti obi anim quality sɛ kuta obiara Ɛno na mehwɛ Manchester videos bi Rooney ne Van Persie. Yeah, wɔn mu time no. Sɛ Rooney nya bɔ a ohun sɛ Van Persie aposition ne ho yie. Opia ma naa ni. Opia ma naa Yes, ni. ɔde bɔɔl no Ɛyɛ kɔtum. saa na bɔɔl no teɛ. Yes. Sɛ mobɔ mo ho kyɛ a. Yes. Ebedu baabi no wonim baabi a ɔplayer no kura gyina dada. Saa na teɛ. Ɔposition ne ho yie. Ogyina se ɔsɛ mede bɔɔl no fa ha ɔsɛ mede bɔɔl no fa ha. Bayɛ deɛ no ɛnte Ɛnte saa. saa yɛsɛ Lɔski yɛsɛ sɛ ɛbaa ne mprempren yɛ pɛ results. Season biara yɛde new players na Yɛsɛ ɛba. yɛ pɛ results. Lɔski mi deɛ ma fɔ kipu kakra to hɔ yi. Yeah. Lɔski sɛ ɔmo tumi kɔ to the semis. Dreams fɔ kipu kakra yi yɛwie team ni Dreams fɔ kora bɛyɛ tɛn ɔmo nyinaa. Ɔmo Mi nyinaa deɛ ma kɔ. players dodoɔ naa. Yeah. Ɔmo kɔ eti Lɔski saa na atena kɔ akɔyɛ nti Lɔski 2019 Kɔtɔkɔ team a ɛkɔ saa ɛyi Monday zone yi. Sika akɔ nɔtaa mi. Lɔski sɛ nanu ne Kwasi Donsu mu ne other players. Lɔski players are Yɛwie na ɔmo nyinaa kɔ. Kwame Konte mu. Yeah. Felix Anan Lɔski yɛ bɔ so na Felix Anan so mu atum sɛ wow Ghana mu gyina akyire hɔ a adwuma no si. Na- na nyɛ asɛm Lɔski ketewa. yɛwie yɛ no ɔmo wɔ he coach kɔ players mu atete Lɔski yɛtumi maintain no but wo players na ɛbɔ Lɔski ɔmo abɔ mu ho akyɛ nti wɔkye bɔɔl no a onim deɛ ne nua gyina Saa. ɔne ne nua ahoɔden sɛ Lɔski bɔɔl no mene ne yɛ training ɛwɔ hɔ sɛ ɛduru airball ɔtumi pem Yeah. ɛfam ɔyɛ adeɛ baabi aduru yi ɛyɛ den a Haaland gyina anim hɔ maame mpagya ma no Lɔski nanu Man City foɔ ne Napoli Lɔski Jeremy Doku Yeah. ohun sɛ Haaland wa ɔpagya bɔɔl no soro kakra Haaland so hɛre kyerɛ keeper no bɔkɔɔ ɛno ano no. adwuma no asi nti obi anim obi ahoɔden Lɔski mu sɛ sɛ kotoko team yɛ osisi yɛ yɛbi ani o afei na ɔmo ahyɛ ase mbɔ kakra kakra ɔda aseɛ ah nti team no deɛ yɛ paa bet New ebi bisa sɛ players. yes kò mu nyɛ 2, 3 years a is okay hwɛ yɛwie mi deɛ biyɛn go star fɔ bɛyɛ sɛ du baako 11 players Na ɛbɛhyɛ mu. fa yes ɔsɛ ɔmo kɔ yi Kɔtɔkɔtɔ bɛyɛ 15 players. Eric Bosomotwe ne Fankamankɔ mu nyinaa Lɔski ɔmo kɔ Charles Kamara Lɔski nine footballers ɔmo nyinaa adwane nti ba ne saa one Lɔski ɔmo ba no bɛyɛ adeɛ deɛ wate aseɛ but ade tena atenga deɛ ɔte hɔ Lɔski nka atenga to na players ɛwɔ ebi kura bi kaa ya Yeah. nka ɛha adwene William Dɛnkyim na sɛ ɔmo kɔ So o wohwɛ players ekura baabi a ne go start for now a. Yeah. Ɛyi nko ara Tenga nko ara na Africa yi wabɔ saa wabɔ na three teɛ. times. Wei ka ho a three. Saa na teɛ nti Lɔski Wɔn a wɔaka nyinaa. bebree na dodoɔ naa ma obi da Yeah. eti sɛ duru Africa Lɔski saa intimidation na na pɔfo ka ho asɛ Lɔski wodi agorɔ a yɛde bɛyɛ wo ma worɛ aho ɔbɛn bɛbu Yeah. yɛbɛkasa atia wo yɛbɛdidi watam sɛbi Lɔski bɔɔl no kɔn sɛ yɛ ade bu ɛfɛn off camera Yeah. maybe on the phone no koraa no na referee no nhwɛ hɔ obɛtumi adi watam Yeah. Lɔski ade na ehu o sɛ wokura 2006 World Cup final Lɔski France ne Yeah, yeah, Italy yeah, yeah, yeah. Zidane ɔn sɛ asɛm a player no kɛn no wɔ obi ante o Dabi. yɛhu yɛn sɛ Wapem no. Ɔkɔ akɔpem no deɛ ɔpani wososo deɛ na referee no hu yɛ Yeah. ɛsɛ ɛyi ofim saa Lɔski na nkɔ bɛgye best player of the tournament. Yeah. Lɔski ɛnneɛma wɔ nyinaa yɛ adeɛ wɔ sɛ bi ɛnya atenga so no yɛ sure sɛ bɛbi ɔbɛgyina akyi as a motivator. Ɔbɛka ɔno biribi deɛ akyerɛ ɔnkyerɛ deɛ players no. sata nti ɔno mu nkasa bɔɔl no mu ɔden. There are certain tactics a menkɔ bi Yeah. sɛ bɔɔl no ɔpɛ ntɛm to piapia Lɔski woyɛ dɛn ɔdi agorɔ pɛ wapira no ɔbɛsɔ ne ti te sɛ deɛ obi di adeɛ abɔ ne tirim apae no. That's how they are. Lɔski yɛn na at least ɔmo mu ɔmo lot of videos na ɔmo nhwɛ the way ɔmo si teɛ. Because m'ani gye ma Kɔtɔkɔ boys no ɛwɔ abere a ɔmo nya akonya ne Mos Frimpong one on one. Ɛte sɛ deɛ me ne wo te ha yi a na ɔmo bisabisa no senior wo deɛ Africa wabɔ biara kwan bɛn ne yɛmfa so ɛte sɛ yɛbɔ ne sɛ yɛbɔ ne sei yɛyɛ ne sei. Na m'ani agye deɛ ma boys no. Saa na ɛteɛ. Lɔski nipa biara adwuma a woyɛ sɛ nkee sɛ sɛbi sɛ onim deɛ wom wɔ fam a wotumi consult panin. Ɔsɛ dɛ meka kyerɛ sɛ sɛ otɔ adokɔ adwuma a ɔyɛ ma Black Stars no ɔyɛ na sɛ ohunu so a sɛbi sɛ wokɔ no afoɔ bi fon so sɛ ɔpanin meekɔ game wei mu na approach bɛ na memfa mpie mu mm. na wokɔto wee na ɛha adwen. Dabi. Lɔski sa sɛ na ɔmo kyerɛ lɔski sɛ nkee sɛ nkunimdie ne ba one Elma Frimpong ɛsɛ sɛ ɔyɛ team manager ɛte n'anim players kotoko team supporters ɛte wɔn anim. But let's go yɛ bɛkɔ akɔ wei deɛ sɛ easy game. Ɔsɛ anytime anytime biara Dankwe ɔgrante interview ɔbɔ ne din wɔ mu to the sense sɛ Africa sei aa Dankwe frɛ no ka kyerɛ no sɛ Amos woyɛ defender sei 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 na ɔsan so captain team no ɛkwan sei na ɔde team no fa so a ebetumi ayɛ dɛ aboa. Yeah because Losky ɔmo bisa Samba ɔse ɛyɛ kɔtɔkɔ team no ɛyɛ pressure team the moment a ɔbɛbɔ ama kɔtɔkɔ lɔte aseɛ fans no yɛ twɛn sɛ results bɛba Losky ɛnyɛ easy. ɛyɛ champ ɛyɛ CAF Confederation Cup yɛ different team mm. na lɔski kɔtɔ kɔkɔ bɔɔl against Kaizer Chiefs wɔ South Africa no lɔski yɛn fa no kura nka asɛm Kaizer Chiefs fɔ no bɔɔ mmɔden paa mm. bet ɔnsɛ penalties yɛ tɛmi kɔ obi afa oh, ti lɔski players no wɔn mu obi sɛ yi da. Adwuma no yɛ den. Okay. Lɔski bi sɛ obi a ɔmpɛ nti na mɔtɔ mpɔn ka me se lɔski yɛka sɛ yɛka no koraa sɛ wobɔ a game a o ɛyɛ competitive a kɔ one wobɛhu flyers bi koraa na yɛ car wate aseɛ wafiri no koraa wɔdi no ɛyɛ foreigner mm, wate aseɛ ne dressing bi yɛ yɛ saa na ɛteɛ fi ayi car fɔ yi bɔ n'abati ti biribi a baabi yɛ different. Yeah. Car representative ba abɛgyina abɛtwitwa pictures ɛne mu ayɛ mm. nneɛma nneɛma bi nti no biribi a baabi yɛ soronko ɛyi na sɛ sɛ na adeɛ ne teɛ. Wate aseɛ? Eti Losky ɛyɛ tension game. O san sɛ wobɔ ofie, wohia more results. Nti Losky ɛduru saa bere yi a, Losky mo consult mo frimpɔn. Ɔpanin, ɛdeɛ paa na yɛnyɛ. Mm. Wo na wabɔ bi pɛn. Sɛ sɛ ɛduru saa bere yi a, fans yi twa yɛn o. Yɛnyɛ dɛn? Yɛmpere yɛn ho, yɛhyɛ ase yɛmpere nkɔhyɛ goal ntɛm anaa yɛn relax. Mo nyinaa 11 players na mo gyina park ne so. Mm. Amos ka kyerɛ sɛ mo nyinaa mo yɛ 11 players. Yeah. Ɛna mo gyina so bɔ ne kwan sɛ hu biara mm. tɔɔ so. Yeah. ɔn sɛ ɛ lɔski deɛ ɔka no wonim sɛ adwuma biara koraa woyɛ koraa no sɛ nkee sɛ woma hu bɔ wɔ a ɔntwe a deɛ wonim yɛ nyinaa ade mɛtumi ayɛ mentumi nyɛ ade mɛtumi ayɛ nya gyidie sɛ ade no wobɛtumi ayɛ ɛno ne adeɛ ɛboa because lɔski da biara yɛka asɛm wɔ yi Ronaldo ne Messi lɔski Messi Nyankopɔn yɛ adom de adom akyɛdeɛ ne kyɛɛ no deɛ aka sɛ ɔbɛyɛ ho adwuma te asɛ but Ronaldo ne deɛ amfa ama no lɔski ka nokorɛ paa obi a wɔsua bɔɔl ne bɔ agye Ballon d'Or 5 Mm. Nea yɛde woo no gye nwɔtwe. Ka nokorɛ. Ti no yɛkyerɛ sɛ hard work. Mesi yɛtumi bu ah, mesi players tumi kɔ. Na ɛpakyɛw na Ronaldo wɔ oh. Ah, Ronaldo Ronaldo wɔ ɔma training dɛ ɔma fɔse ɔda nsuo no mu kura kyɛ sɛ press up a wɔyɛ nyɛ asɛm ketewa. Eloski ɛkyerɛ wo sɛ players no mpo a Loski ɔmu kɔ abɔ bra no bi pɛn no ɔmo yɛ more determined. Ti Loski ɛyɛ adeɛ a players no fa nto ɔmo tirim sɛ game bi a ɔmo nfa sɛ ɔmo fa aberekum chess game no ɔte aseɛ ɛyɛ normal game ɔmo relax ɛlɔski deɛ ɔnim yɛ no samba bɔɔl a ɔbɔ yi bɔ ne saa abɛtam a goal a ɔnim hyɛ yi hyɛ ne saa na emu oyi wei deɛ ɛso dodo dabi player wei deɛ no bo wakyɛn mi mintimi nkɔmɔ anim lɔski odi agorɔ yɛwɔ game bi wɔ koraa sɛ ɔbɔ de gye fans ɛyà. Wate aseɛ? Mekae 2006 yɛkɔɔ eh, inter schools JHS okay. volleyball na megyina mu paa mm. me deɛ mepaa sɛ nnipa atwa wɔ ahyia mm. ɛhɛn ne deɛ mɛyi me ho fi sisi adeɛ ama wo saa na ade ne teɛ saa na teɛ ɔn na nka wohu support bi koraa anaasɛ mm. wohu sɛ wei ne game wei deɛ ɛyɛ different from Ghana Premier League na yɛbɔ ɛhɔ na sɛ wo show biribi sɛ wo nso woyɛ adeɛ wonim bɔɔl ne bɔ ne kwan sɛ ɔma hu biara tɔ wo so as a player Losky na ɛno n'akyi koraa sɛ wohwɛ Losky wo ankasa player no Losky wodeɛ ka nokorɛ o sɛ wobɔ cup confederation cup na player pa watumi ayi wo ho ka nokorɛ yɛbɛ na kɔtɔkɔfoɔ fans so yɛ adeɛ no matter baabi a wɔbɔ no sɛ yɛ neutral grounds sɛ yɛ wankasa wo home mm. Losky yɛbɛkyɛw sika sisi a Shaibu yɛ a ɔbaa n'ano yɛ yi na ɔbɛto yi kɔkɔɔ yi ɛsɛ mo sɛ wɔamoa n'ataadeɛ na ɔgye gum kɔsi yɛ ha sɛ wode ɔpa a na me adom ɔkyena ma kɔtɔkɔ players no bi nye ɔmo ho sɛ ɔmo bɔ agye ɔmo din na player ehu sɛ ɛbɛwie no na player mmɔden bɔ asɔ ani ɛsɛ kìmi si ɛbɛhu pictures bi a akwa ne gye sika hyɛ ne bɔtɔm. Ɛkyina nso goals no bɛkɔ park paa because chairman Solo mo ani ablɛ. Oh okay. Ɛnu a mo hu sɛ chairman Solo ne sports minister mo nyinaa kɔ training grounds. Yeah, ma ho pictures bi saa. Akɔkyia wɔn mo akɔhyɛ wɔn nkuran. Oh okay. Sɛ adwuma mo bɛtumi ayɛ. Yeah. Wate ase 11 players na mo nyinaa mo bɛgyina park no so. Ɛnu kwan sɛ ɔmo ehu biara tɔɔ so as a player. Ehu biara ni akyire. Lɔski mi mi hu ni sɛ ɛyɛ easily win. Ade ne ho ɔfo ɛnyɛ den bebree. Ɛnyɛ den o. Yɛn ni yɛn ni ehu ni sɛ ehu. Lɔski wokɔ ɔmo kurom a na coach a mabɔ game awie a mabɔ draw. Mo coach ne sɛ ɔhwɛ draw na ɛkɔɔ so na ohun sɛ team no bɛyɛ adeɛ paa against Kɔtɔkɔ. Ɔbɔ mu aba so. Wahwɛ. Saa tam wo team no team a ɔne ne ba bɛsi aka no akɔ away akɔ wene baako aba team a 15 years ɔnhyɛ no akɔhyɛ no aba mm. wode ɔsɛ obi ne no abɔ draw nti ɔbɛyɛ adeɛ let's keep it nti wotumi sɛ coach no ankasa hu ne sɛ team no ɔbɛhyia no ɛyɛ tetefoɔ team yeah. supporters ne so in terms of lɔski sɛ yɛmmɔ this kind of competitions no a wɔma bɔ bi pɛn nti lɔski kwara koraa deɛ kan kò sɛ gɛdɛ mu mu nso 14 14 wɔn ahwɛ brutal wɔn nya adeɛ baako koraa mm. Nti wɔn ade baako de wɔn kɔ wɔn anim sɛ wɔn bɔ president cup ɛsɛ de sɛ bɔ FA cup wɔ ayi ɛde wɔn wɔn akɔnya de ba nti wɔn deɛ sɛ first and second ne deɛ sɛ kɔtɔkɔ kora kɔtɔ fɔ wɔn kora deɛ du nan ti wɔn lɔsi ka team ka nsu atraman hɔhɔ united suaduo blacks ah, oh yes team bi se mekae kɔtɔkɔ ne eh, Kano Pillars yeah. masa Kumasi mm. goals flow saa eh, woto woto na woto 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 na supporters efili Kɔtɔkɔ asan so akɔ asa akɔ win Ɛyɛ saa na game no teɛ. Ade baako koraa a ɛbɛsan aboa kɔtɔkɔfoɔ koraa ne sɛ, sɛ wɔtumi hyɛ Kwara no more goals a, Losky, against Raja Casablanca no, ehu bɛba. Oh yeah. Ei, nkurɔfo na ɛnum bɛbɔ no deɛ, saa goals a wɔhyɛ ne asɛm ketewa o. Bɛte kɔyɛ 1-0 wɔ ha, na akɔpɔtɔkɔ akɔbɔ 1-1. Ei, na deɛ team ni. One deɛ egya bɛ gu kyɛ mu no. Wɔn bɛkyerɛ o. Eti Losky hu sɛ kɔtɔkɔ so team no yɛ results oriented club. Sɛ in case sɛ results na nkɔ yie a, because ɛba ne si a, statistically yɛhwɛ team na ahoɔden wɔ baabi a ɔsi akan ne ha lɔski ɔmu mmɛn kɔtɔkɔ baabi a ɔmu mmɔ wɔ bi da ɔmu mmɔ obi da lɔski nye one day wonder bi ɛna team na nkasa ɔkɔ Nigeria hɔ a yɛn hu wɔn sɛ wɔn yɛ big bia enyi mba mu a deɛ ɛhwɛ wɔn no wate aseɛ eti wɔn mu no deɛ ne remote stars ya but Kwara United ne deɛ Ɛte sɛ deɛ ebi anka lɔsi kɔ golden kick foɔ no ɛhyɛ kɔtɔkɔ a ebi ni o. Okay. Ka golden kick foɔ hyɛ kɔtɔkɔ asɛm sɛ ɔnya akɔnya kɔ Africa. Oh yeah yeah yeah. Saa na ɛte ti wei no yɛ akɔnya bi na ɛbɛda wɔn wɔn sɛ wɔn nfa mmra but lɔsi mi mi wɔ gyidie sɛ with this kind of team a ekuta kɔtɔkɔ yi paa deɛ there is no team ɛwɔ sɛ team gyina kɔtɔkɔ anim in terms of this confederation cup because lɔsi sɛ yɛka confederation cup na wonim sɛ sɛdeɛ yɛbɔ champions league ne Europa. Yes. And you compare the two teams the champions league they are bigger. Ɛna Europa no deɛ sɛbi wɔn a wɔn adrɔpe kakra eti sɛ woyɛ big kara sɛ wokɔ Confederation Cup a ɛkyerɛ wo sɛ ɛwɔ sɛ hɔ no motumi yɛ biribi kakra. Saa na ɛteɛ. Eti Kwara United against Kɔtɔkɔ aba ne yɛbɛte a 3 nil against Kɔtɔkɔ how come? Dabi dabi Tiroski dabi. eh, menim sɛ very soon Nyame yɛ adom a ɔkyena no bɛɛbɛɛ nonsia nonson no deɛ nkonimdie bɛtumi aba. Kɔ fans no nyinaa de wɔn support ataa team no akyi. Losky in terms of supporting base yɛn compare the two teams no Nigeria bus no bɛduru akwan bɛba na ɔmo nam nyinaa abubu ɔmo mma ntɛm wote aseɛ but Ghana ha no deɛ mate sɛ ɔmo bus dodoɔ no ara koraa ɛkɔ Accra Mm, oh yeah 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 nti yeah yeah yeah. ɛ ɛ nneɛma ɛkɔ yie Supporters ne kɔ yes paa. ɛti wɔ home advantage ɛkyɛn Kwara United Losky ɛ no problem mm. nti no sɛ sɛ ɛmi dɛ sɛ captain for the team na yɛ Samba Losky me meyɛ coach ade biara meka Sɛ me captain deɛ should be my defender because ɔno na yɛ a na o screening team no wate aseɛ park ne so ankasa hwɛ deɛ ɛwɔ mu and lɔski in terms of quality wate aseɛ quality paa deɛ eh, samba ne kuta bi mm. nti sɛ wowɔ wei gyina akyire na sɛ wɔ kamara gyina in terms of communication wobɛtumi ne nua di nkɔmmɔ kakra lɔski adwuma no asi ɛdi sane sɛ akɔtɔkɔ ayɛ no ɔhempɔn ka sɛ ɛnyɛ sɛbi lɔski gpl ne ɔmbɛgyegye asi so mu no so dabi wagye bia nti no ɔkɔ for africa ɛna players just ki players akɔtɔkɔtɔ yi sɛ nkɛnyɛ africa nka just bebree na ama yeah serious o sɛ nyɛ africa kɔ sɛ league deɛ deɛ abɛtumi de bi abɔ akrakra ha deɛ sɛ but africa ne nti na samba mo ba eh, hilaria dab mo ba hobɛ mo ba bɛyɛ something billion so mo atɔ bɛ 15 mi bɔ a yes nti ka no korɛ ka players bi wɔ bɛka seɛ ntwɛn na season yɛ ato ma ba Nigeria teams ne kurom hyia Ghana kɔtɔkɔ kora ɛnyɛ hu o Oh dabi sɛ bi ɔmo nyi bi nfiri mu da. Ah ɛnyɛ hu koraa eh. Wobɛ wobɛ kae 2019 koraa eh, saa eh, Kano Pillars kɔtɔkɔ mm. kwawe ɛma ɔmo hyɛ kɔtɔkɔ 3-2 ɔmo ba Kumasi no kɔtɔkɔ hyɛ ɔmo 2-0. Oh dabi abakɔsɛm kura bi nsi da. Ebi kura nsi da. Nigeria fo team bia no ayi ayi sɛ bi a Ghanaian club either Kofi Desi ka sɛ Champions League afiri mu da. 2008 Dolphins ɛhyɛ kɔtɔkɔ 2 ɛɛ ɔmo abɛhyɛ ɔmo ɛwɔ away kɔtɔkɔ ɛhyɛ ɔmo 4-1. Mm. Dada nyinaa mo deɛ saa. Wate aseɛ. Nti nyɛ adeɛ a ade no ɛyɛ hu de ma kɔtɔkɔ ɛno ti ɛno kora yɛ one motivational message a bɛtumi de ama players ne sɛ yɛ kora yɛ kurom ha no Nigeriafoɔ bi amɛhyɛ wɔ ha da. Dabi dabi dabi. Nti so simple nyɛ mu na mɔba mo break that record wei. Dabi. North Dolphins no mu odin ɛde kyɛn kwara. Yeah. Remo Stars ɔmo odin kyɛn kwara wate aseɛ. But ɔmo bɛn na adeɛ no amfa. Nti no Losky it's about time a team wei no for Losky yɛ ma ne hu no ntɔ ɔmo so. Sɛ mo twerɛ mo din. Team no 1931. Samba ɔba yes. Ghana mm -hmm. ɛbɛbɔ kɔtɔkɔ sɛ ɔtwerɛ wo din. Twerɛ wo din. Wate aseɛ? Ɛno ne adeɛ a ɛne Ɛntwi hia na no. Olympics na na ɔwɔ. Ɔsɛ mo twerɛ mo din. Gyawu Saa mo. Yes. Wate ase Blekum Chelsea. Yes. Ɔsɛ mo twerɛtwerɛ mo din. Saa na ɛteɛ. Ma kɔtɔkɔ hu sɛ yes bɔɔl no mo bɔɔ bɔɔl no yie. Saa na Ghanafoɔ ɛteɛ. nyinaa hu wiase nyinaa hu mo. Sɛ mo yɛ good players mo nim bɔɔl no bɔ. Asɛm no nyinaa no no. Let's ka sɛ because wo deɛ hwɛ o wohwɛ players a lɔsiki ɛwɔ kɔtɔkɔ sisi a na wo deɛ emu sa sɛ eti players wo ntumi ne kwara mbɔ deɛ a deɛ lɔsiki team bɛɛ biem wo deɛ wa kan kura sɛ team because kɔtɔkɔ hwehwɛ mu na players wɔn mu totɔ wɔn bɛyɛ na yɛ players a wɔn eh, baabi wɔn si akan no Okay. na wɔn yɛ better players Yeah. ne sɛ na wɔn asan wɔn yɛ adeɛ na wɔn decide sɛ dɛbi ne yɛ yɛn ko fɔ wɔn mura ti mo ba deɛ a already lɔsiki squad mi wɔ dada ɛna ebi asan so aba bɛka ho Saa. ti deɛ ka bom na se yɛkɔ yɛ anim alɔski ɛyɛ mpuntuo naa ne yɛkɔ yɛ anim lɔski players mpo ɛte kɔtɔkɔ bench no mesi abdulaziz dari ɛyɛ bekyemfo number one Yeah. ɔbɛ onya bi bɔ Dabi. adwuma no ayɛ den ama no wɔn lɛ baba yɛ akora sɛ amanfoɔ kora nkae no baba yɛ bebree na nka akora mbo sɛ lɔski ɔwɔ around ɔte ase nti ade no ɛ saa na ɛteɛ sɛ de biara wowɔ team hɔ na wowɔ players a lɔski ɔmu compete for ɔmu ho a ɛyɛ na ɛboa bɛdɛ kɔɛ sɛ baakofoɔ me deɛ meda nyane koraa no mankɔ training a meba abɛgyina me tu meda nyane koraa mankɔ mankɔ training a meba abɛgyina me tere deɛ a lɔski ba ne saa players no relaxe Okay. ɔte ase nti aten sɛ ɛnyɛ ba ɛnɛ sɛ abɛtɔ mu akorɛ sɛ kɔmpɔ kukura mu a sɛ morphine dose wɔ hɔ Saa. nti ɛsɛ sɛ sɛ kwadwo wɔ hɔ Yeah. ɛsɛ woanyere wo ho a adabɔ mu nyinaa gyinagyina mu wobɛgya wo kura te bench Yeah. saka mo kura nya bi mo Ne ma mo nyinaa wɔ hɔ. amɔ mu na ɛbɔ Wɔn wɔ squad o. yɛ lɔsi kɔtɔkɔ squad ne me se ebetuma sɛ ne sɛ ebi kura pira mu a sɛ lɔda mu another players ne bi apira ke ebetuma kyɛ mmienu 11 11 Yeah. a obi ase kɔ other teams mu a wɔn betuma yɛ starters Peter Akwa Amidu Akwa mo Eh, nyinaa. ɔno kura se yes Sisi sɛ waba. waba ɔno na ɛyɛ sɛ ɔbɔ ne voice Yeah, no ɔka team no ho. nti lɔski team nankasa ɛda hɔ no deɛ quality no wɔ hɔ nti ɛsɛ baabi aduro no yɛama wo nam lɔski woyɛ ɔbaa nkwa bɛ na wobɔ ma no ayɛ dɛ Okay. ɔma ɔmanfoɔ a ɔmo bɛɛ yie yi anaa amanfoɔ ba wayeforo yi ma ɔma ɔma nom nkwa na sa ɔma asa bi asɔ bi agu- agu fam wɔte ase nti it depends on the coach ɛtumi ne nyinaa yɛ coach no a because ɛma ɔmo squad ebi ne lɔski bi yɛn ka Arsenal fo asɛm Yeah. Arsenal yɛ ma wo players bebrebe but yɛ yɛsɛ ɔpɛni yɛwie yɛkɔ akon di anim na fɛ yɛkɔ kɔlɔski the players a mi bɔ ɔmo di nyinaa no sɛ coach yɛn ntoma ɛho tactics a ɔde bɛwura mu a ɔbɛ struggle Okay. wɔn ho players a ɔbɛyi so mu on the day a ɔbɛbrɛ ti ɔyɛnpɔn ayɛ adeɛ ɔmo mu players bɛlɔski it depends on ɔpanin na okuta tuo no Okay. ɔne yɛhwɛ deɛ obetumi aboa kora obetumi akɔnde n'aba. But yɛn yɛnhwɛ game nankasa mu ɛ. Yeah. Ɛɛ yɛnwura Ehia. game nankasa mu Ehia na paa. yɛnhwɛ obi a owura yɛ wagye abɛka yɛn nsa wɔ ha. Yeah. Ɛɛ akɔyɛ kɔtɔkɔ game yi deɛ ɔbɛte ɔno nso nka Yeah. wɔ show yi so. Ah, nti yɛnhwɛ game no mu. manya abotire paa my research ne paa because Saa it's very very o. important. Okay, nti paa. yɛnhwɛ- fa Eti yɛnwura yɛni ga- kan hwɛ champions league no mu kakra. Oh, yeah, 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 yɛnhwɛ Champions Okay. League no. meda ase paa lɔski ɛɛ ɔn sɛ sɛ no the first time a team a yɛfrɛ no sɛ bibiani gold Bibiani. stars ɛkɔ caf champions league mu ani Yeah. yɛ ebi nsi da Dabi. ɛno ti nɛ western north foɔ nyinaa ɛɛtwɛn ɔmo mmɔden bɔ ɔmo bɛda n'adi Yeah. because already media ma fɔ na ko bi aba Saa. sama te sa ko bi aba next mm. Bibiani gold stars eti me a lɔski mpempere a mete yɛ yi deɛ sɛ ɔmo di nkunimdie ma yɛ nea Yeah. yɛni bɛgye Saa. yɛnya yɛ anka ɔmo bɔɔ no wɔ dance park wɔ lɔski due to caf wate aseɛ ne Yeah. nneɛma nneɛma a ɔmo hia nti no yɛbɔ no wɔ ha ɛnyɛ Ɛnyɛ yie yie, ɛnyɛ yie. lɔski ɔmo hyia JS Kabylie GS Kabylie. from Algeria Yeah. na since lɔski yɛte saa edin wei baa yɛ sɛ wei mu na yɛbɛhyia Bibiani Gold Stars no akɔsɛ de mu kasa bebree obi yɛ di nkɔmɔ including lɔski ɛne nsɛntwerɛfoɔ yi Yeah. obi a wɔfie bi aso wɔ debate wɔ ho sɛ ade yi ɛbɛkɔ yie nie because bebree naa di bɔɔl akyi akyɛ na ɛka ho nsɛm sɛ yɛhyia North African fo wane yɛnyɛ dɛn Yɛnyɛ yɛnyɛ adeɛ. adeɛ Mm. nti bebree naa hu sɛ okay ɛne lɔski ɛtɔrɔ bi a wiase no saa de teɛ wotumi kɔ akɔduru baabi adeɛ a obi hu sɛ wɔbɛyɛ bi da no na wayɛ na adeɛ Saa. obi ansɛm Yeah. PSG foɔ ne Champions League dame bo a Yeah, ɔmo bɛgye for the bi. first time ɔmo abɛgye bi saa na wiase teɛ Yeah. nti lɔski maybe na Bibiani Gold Star foɔ tumi turn the fortunes around na afei nkunimdie atumi aba na records ebi mu ntumi nyɛ no Okay. na atumi asesa lɔski ma yɛnhwɛ adeɛ bi kakra Yɛ- Yɛnhwɛ. wonim sɛ for now sɛ wohwɛ JS Kabylie a ne saudi a lɔski sɛ sɛ ɔmo astate ɔmo League Algerian no. league ɔmo bɔ no Yes. na mpɛ sɛ yɛtie fo follow me yie pa very very important Okay. lɔski ɔmo abɔ three games Three games. three games ɔmo abɔ lɔski ɔmo draw two ɛna ɔmo lose one Three games sɛ nine points na ɛwɔ mu. nine points ɔmo draw two na ɔmo lose one nti ɔmo wɔ two points Ɔmo draw two na ɔmo yes lose one. ɔmo lose one nti ɛkyerɛ sɛ ɔmo nneɛma wɔ fam paa Performance ne nyɛ. ɔmo bɔ 16 per teams ɔn sɛ Ghana ɛbɔ 18 18, yeah. ɔmo yɛ 16 Okay. sɛ sɛ team ɛfɛn sɛ JS Kabylie ɔmo tɔ to 14 Wow. Three games ɔmo abɔ ɔmo tɔ so 14. 14. Okay. Ayɛ sɛ nka ɔmo nya 9 points no. Yeah. Ɔmo wɔ 2 points. 2 points. Let's get kyerɛ wo sɛ team nankasa na yɛka ho asɛm no. Let's get mepɛ sɛ mema yɛ Season tiefo nya hyɛ the ase no fame nyɛ sɛ nhyɛ dɛ yɛ huhu Saa na biara ɛteɛ. de season Sure, a ti- ahyɛ aseɛ no. Yes. Let's get afidi ekɔ akyiri paa sɛ nkrafoɔ no bɛtie a let's get me se ɔmo tie analysis wei yi a ɔmo bɛhwɛ nneɛma bi ata ɔmo bɛgugu akwan because kabili no ebi bi a atwa mu no na ɔmo ha adwuma for now. Ɔmɔde bɔ no nhyɛ Ɛnyɛ da saa nyɛ na gidigidi ɛteɛ biara saa. saa na ɛteɛ saa na ɛteɛ lɔski na wonim sɛ CAF Champions League a yɛbɔ yi ɔmo awie ne mmienu pɛ ɛno kora na ɛpɛ ɔmo awie ne mmienu. Ɔmo agye two trophies. Yes, 1981 and 1990. 1990. Eti yɛ kasa experience wa Lɔski kɔmpɔ mmienu wɔn na yɛ panyin Biani Gold Stars and then. Sɛ baabi ɛni for first time ɔmo kɔ yi. First time ɔmo kɔ yi eti Lɔski CAF Champions League na yɛ ka ho asɛm no nkɔfo wɔn ne Biani Gold Stars bɔ no ɔmo abɔ agye mpire no adwuma no yɛ den o. Adwuma no nyɛ easy. Lɔski nka akyi na deɛ wɔn ni sɛ sɛ wohwɛ a club ofi Algeria na ɔreba Ghana ha ɛne Ghana club a wɔbɛsi akan Okay. either CAF competitions biara no sɛ CAF Champions League, Anaasɛ CAF Confederation Champions Cup no League. yes ɛyɛ 14 times. 19 yɛ no ɔmo ahyia. 19 yɛ hyia. Okay. Ti na Biani Gold Stars ɛhyia club ofi Algeria mpere mako mako 19 na Algerian club aba kurom a. Okay. Anaa sɛ yɛ fie sɛ yɛ abɔnten ɛdɛ Algeria anaasɛ Ghana lɔski deɛ wɔn ni 14 sɛ times. 14 times na lɔski deɛ wɔn a ehu kakra ni sɛ Algeria fo na wei ni mako mako 13, 13 good times. 13 times. Ama ade no sɛ o hwɛ mu nsɛm na kan na ayɛ hu kakra. 13 times. 13 times ɛna Algeria fo awe ni atia a club from Ghana. Okay. Lɔski na baako na aka no deɛ ɛyɛ Hearts folk fo yaa. Hearts. Ɔmo yɛ adeɛ na lɔski that was 1982. 1982 nyɛ n'asɛm. Na deɛ lɔski Hearts team na ɔmo yɛ very strong hwɛ ɔmo hyia team na ɛfɔ mo sɛ USK Algiers. Yeah, Algiers, yeah. Yes, na Hearts ɛbɔ wɔ fie. Tie nie paa. Tie paa. Hearts ɛhyɛ 2-0 wɔ fie. Okay. The first game was wɔ fie. Ɛwɔ Accra o. Lɔski Accra. hɔnom na Biani Gold Stars fo bɛsi wɔ akan ne yi. Okay. Bɛsɛ yɛde hyɛ yɛn ho nkuran sɛ game nankasa ɛkɔ so wɔ Accra. Yeah. Hearts bɔ ɔmo first game against Algerian club a Ɛhyɛ ne two. USK Algiers ɛwɔ fie. Okay, ɔmo hyɛ 2-0. Lɔski the second game ɛkɔ so wɔ Algeria. Hearts kɔ away Okay. ɛwɔ Algeria ɛkɔ lose by 2 goals to 1. 2-1. Yes. Lɔski wo compare on aggregate a wɔ asɛ o ti mu deɛ kɔ. Yeah. Ɔde ɔde asɛ eti lɔski ɛkyerɛ ɛn 3-2 on aggregate. 3-2, yeah. Nti ɛ slim qualification o ɛ slim one. For now no koraa sɛ ɔmo ayi saa nneɛma no afiri mu. Ɛsɛ ɔmo ɛyɛ yi. Sɛ bia wobɔ home a wowini a wɔnyɛ yi no. Yes. Ɛno nti ade baako a lɔski sɛ sɛ ɔmo yi firi wɔn aboa no sɛ sɛ ɔbɔ as a home team na ɔbɔ first game a Ɔsɛ wɔbɛyɛ ne dɛn. Wonya wini ɛkɔbɔ draw koraa wa qualify. Na ɔwɔ ne convincingly. More goals. Saa na teɛ because sɛ yi sa goal rule na away na twam. Yeah. Ti lɔski sɛ ɔwɔ ani bi a 4-0 5-0. Ne kɔhyɛ wo bɛyɛ 2-1 bi koraa wɔ hɔ a. Yes. Na wokɔ w'anim Ɔho ane saa. bɛkyerɛw ti lɔski ɛkyerɛ sɛ sɛ club bi wɔ Ghana sɛ hyia Algerian clubs a lɔski ɛyɛ ana adwuma no ɛden lɔski na wonim sɛ ɛnkyɛe Hearts foɔ hyia a lɔski USK Algiers wie the year 1982 no 1982. the last time a a club firi Ghana ɛhyia Algerian club no was the year 2021. Oka Samuel Boadu. Mekae paa. Na team bi na ebi koraa fɛ na Saoura JS Saoura. Yeah. JS Saoura, yes, na ɔmo firi Algeria lɔski na deɛ ɔmo ni sɛ ɔmo first game no ɛwɔ Algeria they scored Hearts folk by 4-0. Ade ne ehu boss lɔski ade ne ehu wey the last time ehyia yi o 2021. 2021. 4-0 wɔ Algeria o ebe yeye o mo ahyɛ kora yɛbɛ fie abɛte lɔski wɛ wei. Saa time mo de flowers hyehyɛ hyɛ ɔmo ɛɛ aso sɛ na akyi no. yɛ sɛ wei deɛ yɛde yɛbɛtɛn ne lɔski the moment ɔmu baeɛ no ana lɔski adeɛ no amfa Hearts fɔ hyɛ ɔmu 2-0 nti yɛhwɛ ne sɛ 4-2 on aggregate na gye Saoura ɛsan so kɔ. Abɛyi Ghana Hearts of Oak afiri mu. Nti adeɛ no mfa lɔski bɛyi ne nkɔmmɔ kakra. Okay. Na deɛ ɔmu ne sɛ the last time yɛ two play yɛ two teams ne kɔ present yɛ wɔ Africa ne sɛ ne nɛteɛ one ɔmu firi North Africa ha yaa. Okay. Sorry, North ɛyɛ West North yaa. West, yeah. Lɔski deɛ West ɔdi kan Africa. kɔ yɛ worst media ma na di kan kɔ yɛ meboa. Na media ma fo ti yɛ ye sɛnea Biani Gold Stars fo ahyia JS Kabylie no. From North, Algeria no. Yes, Algeria no. Ɔmo de ɔmo kɔ hyia yɛ team a ne din ɛde Remo Stars from Nigeria, West Africa. Ɛba ne saa adwene bɛn na ɛwɔ wo tirim? Ɛba ne saa na ɛnyɛ den de ma Ghana teams no. Perfect. Emu yɛ paa because ɛhɔ deɛ yɛ deɛ yɛ deɛ mu a. Yɛne wɔn nyinaa keka Yɛn nyinaa yɛbɔ pɛ yɛboro yɛn ho anaa deɛ agya yɛkɔ yɛn anim. Lɔski nyame yɛ adom. Lɔski Medeama team no yɛ dɛn etumi hyɛ Remo Stars ɛkɔ wɔn anim. Okay. Lɔski the next game wɔn san so hyiaeɛ no mhm. was Horoya FC okay. from Guinea. Na kyerɛ sɛ bibile mu ha yi Fantastic. Eti one wɔn nyaa Nigeria no wɔn san so anya Guinea. Lɔski wɔn nyinaa Medeama fo hyɛ wɔn. Na Czeslowski mpuntuo ba na mmom yɛde kɔ group studies no. Hey, na edu bunu no mu. Ɛhɔ deɛ ebeku mu. Elalifoɔ no aba, Rogerfoɔ no aba, Lɔski Yangafoɔ no asa abɛka ho. Ɛne wow. eh, yes. Eti yɛyɛ mu sa North African foɔ na Lɔski wɔn baa group no mu no, media man ntumi wɔn ammɔ. Mm. Kɔkɔɔfoɔ no bɛfrɛ mu no adwuma no si. Lɔski typical example no no. Ɛhɔ na media mafoɔ de awie yɛ. Lɔski secondly was Samatex. Samatex. Wɔn sɛ firi Western of ha yaa. Lɔski look at how this. Wɔn bɔ wɔn first game against Victoria FC wɔn firi Cameroon. Mm. Wɔn first game. Samatex from Western region. Yes. Adene mu yɛ paa. Okay. Wɔn hyia eh, Victoria FC from Cameroon. Pàtó àtẹrẹ mi kì í ase. Na ɛsɛ hɔ no nso ɛyɛ kakra fantastic one. Ɛna ɛsɛ wei deɛ nkurɔfoɔ yɛ afa ɛm sɛ wɔn bɛ di wɔn nneɛma deɛ me deɛ ma fo yɛ a ɛna ɛsɛ ate sɛ nkurɔfoɔ kɔbɔ game foforɔ ekɔ tie yɛ a wɔn kɔ Morocco Raja Casablanca elimination time. ɛyɛ asɛm o. Lɔsiki mi sɛ wodi m'akyi a mepɔ akyɛ o me deɛ ma fɔ kɔ group stages na aborɔfo no bɛfrɛ mu no. Wɔn yiye firi mu. Sɛ matters fɔ bɔ wɔn first game wɔn kɔ second game wɔn kɔ Morocco no. Wɔn yiye firi mu. Wɔn yiye firi mu ti lɔsiki ɛkyerɛ wo sɛ. Yɛn ni abibire ma Ghana foɔ no sɛ yɛkɔhyia aborɔfo no a North Africans foɔ no a yɛnyɛ adeɛ. Yɛn ho kyere yɛn. Lɔski na mahwɛ adeɛ bi kakra mepɛ sɛ nɛ obi a ɔbɛ monitor game no biara bɛ monitor this kind of players. Mm-hmm. Menim sɛ eh, coach ne tie Papimpɔn Manson. Otie. Lɔski ɔmu wɔ player bi. Mm-hmm. Wɔsi akan ama Saint Etienne wɔ France pɛn. Okay. Wɔsi akan ama Real Betis pɛn. Hey. Wɔsi akan ama Celta Vigo pɛn. Wow. Ɔhyɛ number 10 jersey. Ɔnyɛ nipa ketewa o. Dangerous. Na wow, Roski ne profile ne yɛ. Yɛ ka sɛ fa bɔ nto nkyɛn a wɛ dangerous brutal. Yes. Riyad Boudebouz. Yes. Riyad Boudebouz. Boudebouz. Yes, Boudebouz. Ne di ne kura hu. Oh yes. Boudebouz. O butu de bɔ na to atena mu ɛni. Wow. Na bi mo yɛ ano. Oh yes. Roski wɔhyɛ number 10 jersey. Okay. Ɔno deɛ wɛ wɛ potent striker ɔde bɔɔl no etu atena mu ɛni. Boudebouz. Nti ɔpɛni sɛ ɔyɛ number 10 wohu sɛ number 10 jersey bi ɛwɔ mu a ɛyɛ Riyad Boudebouz. Mm. Ɔwɔ experience. Mo monitor ne yie paa. Yes. Boot for boot. Boot for boot. So simple and short. Lɔsiki ɛnyɛ no nko a mesan so hu player bi ɔhyɛ number 9 jersey. Mm-hmm. Ivan Ignatieff. Ignatieff. Wei creator. Ivan. Ayi. Hey, obe create ama osisi ya de ama ayi. Adwuma ne ho. With the boot. Yes. It's so simple. Yes. Ivan Ignatieff, Losky, okay. fine player. Ono si a creator, Ɔhyɛ number 9 jersey. So first one here number 10, second number 9, number 9 jersey. Yɛn player from Losky. Kulisia Bualia. Kulisia Bualia. Ono deɛ, hey, ɔte Peter Crouch. Tententententententententen. Hey, air balls ne deɛ. Ɔde bɔɔl ne tum ɛni. Ɔna ɔkɔ ɛbɔ pa goal. Ɛɛ no deɛ nɛ wopagya yɛ wopɛ kora nhwɛ hɔ wobɛte wo na bɔɔl no da atena mu. Lɔski hwɛ wei mu ne danger place ɔmo team no mu. Lɔski hwɛ na hwɛ list no mhm. number 10 number 9 number 11 ɔmo nyinaa gyinagyina hemfa anim hɔ anim hɔ up front. Lɔski bia ne go star foɔ no wɔ problem wɔ akyire hɔ a ɔmo nhyɛ aseɛ ntoto Kevin Ɔpɔn mu ɔmo nhyɛ aseɛ ne haka na ɔbɔ ne voice no dɛ center back lɔski ɔmo nhyɛ aseɛ because anim hɔ de deɛ nkurɔfoɔ mmiɛnsa wɔ gyina hɔ na that's how they are ɔmo deɛ ne deɛ set pieces deɛ ɔmo aduane o. Mm, free kick no free kick ne deɛ sɛ corner ɛyɛ goal ɛyɛ goal di ma da ɛhɔ no na ɔmo sua paa wokɔ ɔmo training grounds a mm. ɔmo deɛ sɛ yɛ wɔ ɛkɔhyɛ no kɔ ɔmo yɛ da nkyɛke oyɛ apa sɛ bi a tiki taka bi ɛfɛ daabi yɛ mpagya mmra mm. kɔna ɔbɛhyɛ wo kɔna no tubla penalty ɔbɛhyɛ wo na tenten a ɔka na asɛm yɛ pagya kɔna ɛba yes yes ɛyɛ kulisia bualia bualia kai ɔsɛ Peter Crouch ɔwɔ brutal ɔpagya no de bɔ no ato ti jersey number no yɛ number 9 number 11 number 11 number 9 number 10 ɔbɛpe bɔ no ato asisi nti ɛno ne a lɔski ɛsɛ frimpɔn ɔma nso hwɛ na ɔhwɛ nie sɛ lɔski ɛyɛ den a bɔɔl no wonyɛ players nyinaa pɛpɛpɛ ɔde asɛ wobɛnya bi mu wɔ hɔ a ɔmu na ɛyɛ the kingpins wɔ team no mu ti sɛ ɔhwɛ mu mmiɛnsa yi a lɔski nti player nti lɔski ɛduru saa bere yi a coach no wɔ adwuma yɛ yie paa lɔski asare sɛ mama wɔ players wɔn nso bɛyɛ adeɛ wɔ Algeria team lɔski san so na woba Gold Stars a wɔn nso wɔ their main striker Samuel Atakomi Atakomi yes last year I think they score bɛyɛ 15 goals. Yeah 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 yeah. Sɛ ɔmo first game ɔmo bɔ ɔbɔ two goals. Ɔbɔ two goals brace against Bechem United no. Yes. Lɔski watoa so ade season so far ɔyɛ adeɛ ɔmo san so anya Samson Aduku. Samson yeah Samson Experience wise. Adiku nso wɔ hɔ. Nti sɛ wonya these players mmienu wei gyina w'anim hɔ a, lɔski I think sɛ team no wobɛtumi abie defenders no mu kakra. Yeah. Let's go North Africans foɔ no a ade baako a na ɛwɔ problem ne sɛ defensively na wɔn nhyɛ da nyɛ adeɛ. Dabi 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 dabi. Wɔn deɛ sɛ wɔahwɛ ntwa ebe tia o sisi a. Wɔn defense no deɛ Wɔn defense deɛ akyɛ. Wɔn nyɛ adeɛ. Ayɛ na nyɛ. Wɔn nyɛ bɛtɛ wɔn wingers no. Wɔn wingers no strikers no na ɛyɛ adeɛ. And yes. Wɔn defenders no deɛ. Ɛnyɛ Wɔn nyɛ ade koraa. Wɔn deɛ. Sɛ wonya striker no ho ɔden ne ho ehu a ɔbɛhyɛ sisi Yes. a. Ɛna sɛ wohwɛ even kɔ outside sɛ club football no hwɛ hwɛ Morocco mu si ɛbɔ AFCON wohwɛ bi a ada Tunisia mu na wode ka no korɛ. Yeah. Ɛde da mu saa wɔn yɛ dɛ. How many times nyɛ sɛ bi a African defenders kwan ne Ashraf Hakimi kwan na ate anim a. Yeah. Ɛnhyɛ da nyɛ bebree saa sɛ nka no bɛhu sɛ bi a Samuel Seku fɔ wɔn ate ase wɔn Yeah. gyina akyire yi na wɔn bebree Yeah, nti no yeah, yeah. lɔski ate sɛ Samuel Takumi ne Eduku so wɔ adwuma lɔski and then experience Apia Makati. Apia Makati. Yes. Lɔski deɛ ɛbɛbɔ mpa ne sɛ ne free kicks no. Set pieces na ɔyɛ adeɛ paa Ɛhɛn, nti- bafɔ no a yɛnhyɛ da ɛho. Nano deɛ hwee deɛ mma bambu yi o. Papa na sɛ ne ntuo no nkɔm yie. Because bi tu free Otu kick bɔ no. na sɛ nkɔm yie. Okay. Watena akyire akyɛ. Epira na amoa no. Ɔte ase. Oh yes. Sɛ wa wode ka no korɛ. Long range ɔde bɛtum sisi a. Ɔde bɛtum sisi a. Ɔde eduru hɔ a David Beckham ɛha ho. Mepia tum. But Lɔski nɛ ɔbɔ adadeɛ ne nfa. Ebi ɛnɛ ɛnɛ ɔde bɛba. Oh yeah, biribi abɛtumi asi. Kɔ baabi adu ne deɛ Lɔski wonya least chance a sɛ ɔde yɛ adwuma because sɛ wohu ne sɛ nkurɔfoɔ no mama maka kyerɛ sɛ wɔn wɔ player a wɔn nso tumi pem bɔɔl tum. Nti wonya set pieces a wobɛyɛ ne dɛn? Ɔsɛ ɔhyɛ. Ɛsɛ ɔde tum. Nti Lɔski aten sɛ ne deɛ this players ma bɔ wɔn din no. Okay. Obiara mmiɛnsa mmiɛnsa Lɔski sɛ players wei wɔn tumi sɔre gyina a Lɔski Gold Stars team bɛtumi akɔ n'anim. Okay. Lɔski sɛ na woka no atenka so nyɛ bad.